abusiafo yamamunyina ha braso sensema hodo bi aboabo no se kase abode edi kaditie no ne die kwa so yede ebesomo na ensam no die edimu akotene ebi ense Posi rampimu asiedu IGP waba amane bi afefam agudie tuo basa ya manfo bi tuo ye durumre bi a ekofo haw ede beto Ghana emayi eso panipa bia ya woron so call British Army aircraft no a we engineer Dr. Robert Nesta otunadi atudwa panipa mkonya plane wa kwa nhia do de atudwa ya wo chese zina helicopter no Ejanfo enye pilot no na namfom so no ho ne mum adepa bi na atachi ye de ani ebetre emfimfi emantem aposifo ya wodomo ewohodmo na wodomo so atre se wodomo akire nkrofo bi omo ye indiafo kwamboni bi a omo fa so pese omo di dwuma eno so mu nkiremu ye de bebre mu ye beko agogo mabunu a wodomo ho ati atuan de se ya wom chese mining sai sa robi wom sensu apa wom potam honti wom akira ka wom so den wenmu ni afofro ne yaboabo no asa kase boy de baba so mo se Asem Beba Dabi ne mom tie na se no so fam ya se wiase de dom na botwe boy de se tenwuma ko bia dawro ma no maso asene ansem hodo yi ye de baba so mo vata mak no wodwa so abusuafo ye ba ye emfie aduoru ni o yenya ha bia da amanfo no ma no mo nom wonom bia ebebo papa ya tese enya asem keto akra ye so ya mug drink hodmo ene de cafe bia nim na kofo ha bia de baba to so no danche ya vata me choko so ho ti obroma kakao koko de aye de papa ya tese enya asem keto akra na afi eno efiri hodmo a vata me banana no ene de yankase kwadu bi ne de aye eno so ehye pa ya enya gro vata me strawberry so honom enti mesra wunya bia woto bi na wonom na ma akoda ne bi na nkora no kora de wo ma musua de no eboa emomadwe mutimi eda honom to osua de a ene makoyi de ma ne pa nti ne supermarket bia obekom bia no wo de wo se vata makrinti na wonam wonsa ebetimi akabi kwadwo reko Royal Enterprise ni o wose anka nkira maso de reko heba mesha ade abedwa so edi amanfo kagire mododo na afren okurasini na duro no na okurasini na duro na abusuafo de ntia ma amanfo afren okurasini na duro no ne nyina anesa okwa okurasi tu kwafadu tahini hamama eni ade ena ode eye enti we se de nyade a yanka ne se ya supre bia so ena akwakofa ha bia de aba beto so unum bia sisi yade ebeko eno danche a ejenwa wa bia nkasa ena afa kokwa afifiriwa eno so ebefiri ho pressure no eba betu ayira ena afa siatica yade bia yare fo papa ene wo honma na ato ase ntiri ukotodwe atwetwe wo saa unum bia yade nyina ebefiri obema wa yamre wompamu ya no wanum bi ede amame promise eba wonsa ebeka bi e wo honma Yerepa FM be bia wona aduma sam na meken wonsa ebeka bi ena posa ke ba so ewo mrum sara ena apidan ke ba so ewo mrum hodoma misti heba wonsa beka bi e ho ewo mrum ena sake ba eno so anase sak pharmacy eno so opatase blockers wonuma abusuafo take FM ha no ba wo so hwehwe ejako the councillor obeyi bi na ode ama na so akwa akono be bi eto no bia no wode ya wokọ abodi na tudin wo so okura sini na duro no ebebo papa mo me frɛ okura sini no e wo sa ma we se suayi 0244 47 0067 0244 47 0067 Ejonfo yenkanfo na we ni papa no bebo ankoda no perfect series enwoma no e de GS na ka wo mo agya tumyo English language or basic one course free o wapa world our people KG1 course basic 6 history of Ghana o me abetwam ne abakosema abroad no a ya ne yanchema nwo no soronko kura ne kenkan yeboa titu no wo basic 1 e course 6 no RME Yesu kakra Mohammed kakra nanom de nso petu so nkombo no eno nso ebi edimu akotene wo basic 1 course free no o mo de ne no soronko computing wo ho creative as ho mass wo ho na fe ye preschool nkoda no upebi ama woro mo ankura no ana da bia se ma fotim se nkura bi do mo susa ete ane ayoma de ama wono hwe perfect ide nyina na siri 1 coach KG2 numeracy language and literacy OWAP creative as phonics computing coloring and writing JHS1 coach Fred so you English social science RME computing career and technology ni nyina bi ho yes set exam questions no papa no bia e de moko temina metemo kumase ne nkwadofo mo adawro mo bopentwa mo a ye gwa putoja ye ben station no am enkranso anada nso man first stop o man ya fa na ba bia ntwo no so no ubodura na me pe ba bia tunto bus was a perfect dia na ya ma obi ato number na 0243 299 938 and 0540 7554 6
5 SHS online no abankora no a wor mu sua de wo campus wa bro no ne ye nu fie de amabo mo sanse nkora no bi kosuasua subampo ne bi pa wo campus wa M1 we de ya ne sa twem enya fe na me hyeto asame get dasa ene me twobo so abu ani uniform wa atwere che nyina obi atumi awia da bi we no wo fie ne computer no wasi wanim na bribi akoso obi a campus na ya wo so ama wo na chese wo konkan ya programs a bro no de say 2 years say 3 years say 10 say 4 years ni nyina no me say SHS online be bo akoda no ma me papa wada ruma se no so pa no ma no fo e be bo na ne pedifo abo ho nkomo number is 0599 022 998 0599 022 998 open events conference na me ya domo a made in edition ye de bo akwambo papa papa so no so asokwa makion worship center and admit eba Pentecost asafo no no kura nyame yadim ne esi ye ko na osoro apai se dwa na ne preko penhira no firi soro na abe one time ye ho ama ye so atumi akonkan pastor John Nyako achirim oba we host pastor elder ye set ya piasa leader El Bethel prayer center who woron so epabi sanso edna apostle Peter Kofi Jameke area head asokwa ne nkwa mu no ho so wono so gina mu dendenden ne pastor Jonathan Ebokwe campus pastor Ken USC wakan ho bi yato ensafre won mu an ne akuda mu anwomto ewurade womne ma abofo sane ebesi ye matri so se de abuburo besi nyankrompon aranse yesu ne matri no saa pepepe salo fosu hin wo ba Juliet antwi amoa wo ba abiga moako Adonai kwa du priest wo nyina eba amadwumadi no adalo nyame yato mu a August bosomini de toso dubakon kosi ni dunson so Makion temple asokwa do hono Pentecost efie no said ye friend Pentecost house afi nyame yato mu abre no anu ahye no so 6 am ekosi 8 am anopa de ensa na be ko na enwumre no so 6 pm to 8 all night air service no so fiada 15 August na be ko so me pa tro binim so beba yi nyina beba amanyankropo ahye ni monyam ya fra metri modahine nana kwasi wosu echam menimnua asonaba ohene kwabena aboaten afei nsɛm no nie Asem Beba Dabi asɛm no nya ba busuafo na asɛm no nya ne yɛboa pa akɔyɔ ne mu asɛm na asie yakwan nsɛmtwerɛfoɔ ne yɛ mpanimfoɔ atase na wɔn asɛm ayɛ korɔgye na wɔn sɛ aso kan yɛfiri aseɛ wɔ ɛyɛ wiemhyɛn ne abusuafoɔ dade anoma yɛ kɔbɔ fam towu a yɛnam so ma yɛakandifoɔ mpanimfoɔ atwotwo wuro ne apia nkoma ɛne wɔn adom benkum so ama Ghana eni atemtum ebusuafo nyina tete pentin kwa ni ababa ayekoto moja mu a pentin kwate na adwane ato ayen na ase yekan eni abene ya yedie ho nsensem wa fifire kiri aba ni nyina no yese etwetwe so pa se ye den pa na dade anoma etimi tesan ye zina helicopter yi tumi tesan ye se rububu gwan ye ko na eja tusu ye ntumi anya mu papa bia ne dama anya fekura manye se bi kura ne hwe ne mu na nka kwankoja so fefefe na British Army aircraft engineer Dr. Robert Nesta Otu eno odi nkomo atofo mu no kyese ye kwada tuntum esi wo Ghana yatete pentin kwa ne obuase ene nkwa mu yasoma asofo abrobe miensa ene nan so worum kwa kodi djuma ya miensa bi nso ka ho anase ena bi ka ho wo nso boa se djumadi betumi adi mu wo mu etwi yi aruprei ni mpanifo abrobe a wo ka wo nyina ngotwe ena sabro nkohia nkohia no kyese de esi ye no de hadwen manfo dodo no an ko social media no so obi se weda bibium sakraye no a ayikomu fa no ena akofa ye nyina etumedi baye ebi nso nam nkwado mu na wono mo kase de wotwi wiemhyen no wo so hwe ne sua huru no wo form inexperience se na yi na ne mode mo form nyade ena opani cheche mu se de mo ka no obu ka na weda no a ka tem din kama wonemu a fam afeso pani so kura no ansana ubetu wiemhyen de mpanimfo abo apro no na chese wo so ehunu so so aben pa ya wonim twinti enye inexperience se manfo kan na enye weda no na wono de osusu se obi ne pese wo sankan nsembim wakeka no mabo mu asa wo ye nkwan no ntamfo twa mu no wahwe a watom nkyina hwie nkyene bucket ma de agum na nkwan no anye de sabotage bi no pa kire na so sin pa bi ta kire pa ye wo sem panifo timi ehwe mu to no de wo kan se zina helicopter no de enye pilot no wo se de so bobo ye ntie se de owura otu wo de nchimu. You see, our pilots are trained to the highest degree. You know, for a pilot to carry dignitaries, they don't just do any pilots there. Some of us who were lucky to service Prince Harry's helicopters were not just taken as mere engineers or technicians. They pick the best out of the lot to ensure that they do the right thing. So when you talk of a pilot error, we have to look at the pilot's experience and that and all that. When you stand from behind, the moment, the day or the minute ahead
of the aircraft crash, the first thing that dropped in my spirit was, this is sabotage. Why do I say sabotage? Because an aircraft could not go down easily like that, you know, losing all power in the main rotor and all that, and you call it a pilot error. It's highly unlikely. I mean, we have a beautiful weather in Ghana. We've seen worse weather, and these pilots go through simulations and all that. It could hardly, you know, talking from my point, it could hardly be a weather problem. So for British Army aircraft engineer Dr. Robert Nesta Otuno dia to George say bonibia enim se fa weather no Ghana weather de ye afesu kra no wimhia no se betu nso kra no a yidi kan hwe ehwe se sinto bia ni mu ansa na tu ti ko ba na say da na so ni nsusue mu no nipa bi na ta kirambo apa ama ko ba na sa ya to ensam no so na ya de amama ne ye bohwe ne de ani a kire police rempimu asiedu me kire eye IGP ya wo Ghana emayi mu obedi aya IGP no ana watcha senya meanim adokasem nie efom agudie ya amanfo bie omutu no basa e wo Ghana memu ese ye kwaye bretuo na afa odomankwaja pade a wodi eja ye no ense emfata enti opawo eye abadwakuro bi ese eye tax force ya ombe bi ede aboa se de beye na niam betimi akonkan na se de ani akire eye ahweren ya eno ewo eye asante emantemu a ewo bekwaye empatemu hodoma ne mrantie na abo momodin a atimi ayebi ade aboa ama excavators ahodo ya omudidi samone ewo mpatem hodom no maako enso omonsa atimi atoso na wokiremu a na tase ohina wo empatem hodom na osebo aten edam ne nsaso na abusuafo omoye hwemu a sankrofoi omonsa atimi ato wodom eso na baabia na omoye sadwuman wo kirese ayade bia eye St Joseph Senior and Technical High School eno edanche a Methodist Primary any Junior High School e hono no na nkrofo ya to omo agumu ene omo man gaba omo fo bia ho ene se IGP abadwakwe ya omatie omo ne naka omo hobo mu a enei wodom ado omo nsa kwakwato excavators omo didi semone maako enso no eso na enum no na wo kire mu se opania odi animu ejina aye police rempimu asiedu na nim ma sa wiedie anase sa hwemu ekoso mo mutimi ekwache wo no eye DSP Karim Mahama na eno danchan a eye ASP Bawa wono so eka hu bi pa eno mo edi animu ma sebre wo sa akwakwoto sa engrofo eso enti animanimu ya no wono ma atrese sa excavators ya wo sa ato wono eso eni wono a ofisa omudi mutintiman ma sa ne ma we nyina ekwaso no wono ade wono aba eye asante emantem harum baabi a so pese odi posia okwaji eye entity ye metre eye police training school honum a ewo patase ya animanimu ya no wono hwe abo san fidie ya omonsa atoso no ho ban na enkrofo ya omusu se omudi mutintima no so kra no emra e no madie se de tie na efata Ezonfo yento so ne nkopie matuma ponua mansim wa santimanta mu agugu emabra wo mu agugu sabre de wo mu ebuafu ya wotintasko ko pa na sudwa trebie na wo ebo ede e kire se ne omo bi ekoso wo mu akache ho no sebi eni enyan pa se wo mu otufu makudie ensuba nyamede afrem wo mu eni japade abo kwa ibretu ye nyamede afrem se nkenu anya japade awro ebeboa ma popan ama wo mu kan kron so tumi afanto mapade fra na chamfanfo no woni hobe no de chamfan garam se ni na obetututututo ende se ya na nsase wo funtum kwasia sanse o hwiska akọ na wo de twene ma na kire wa de abon bra na no no mchese o montrase sa emasifu amfunti wo masori pehwam se yeso abu afunti site ahodro ya chamfan wo ho anase garam se dwumadie koso lebsonfo wo mo abawura hodo mo so akokeka enya simkuma kura na wo mo tia de mo odin pa da national security said mu ya mpanifo mu mbrabuo na obo ade bo bro de fam yen ye twe ho hye nyina da na kadamsefo wo mu yi no akwa ye no said wo mu panu bia tintentem so wo mu emra na wo bra ne wo akro ye no obsonfo na nya asimkuma kura ko hwensuo no ye nso na enie eni nso mtimbodin so se we pa ani enso kosu ani
na kyerɛ sɛ wɔn mo asɛ no krakrakrakrakrakrakra na maburu bia ne wɔn bɔ nkɔmɔ na wɔn kyerɛ sɛ ɛduro yɛ akadeɛ yɛ de tu fam agudeɛ makuri no wɔn nsuo no kyerɛ sɛ ayɛ potɔpotɔpotɔpotɔpotɔ asa no patin kyerɛ sɛ wobɛhwɛ mu no kyerɛ sɛ wodi ahwɛ ayɛ yi makuri no afɔrefɔde ama biribiara asɛn ntɛnɛ no wɔn kyerɛ sɛ deɛ ntimi nti a wɔn duru hɔ yɛ ka kyerɛ otaka fam sɛ mo ntiama national security wɔn nti bie sɛ ahwɛ yɛ ahwɛ ne yɛ wan ahwɛ ne yɛ tu na sɛ setrrr ɔman saa bere a yɛasɔde a garamsey ko yɛni abrɛ sɛ yɛbɛko ade afiri hɔ yɛ yesu yɛka bi no sɛ mpanimfoɔ ansɔre paa fo ɔmani ankyɛ atwoma mponua agogo ne nkwado mu na ne saa deɛ deɛ ɔmo ne garamseyfoɔ no sɛ ɔmo no bɛkyea yamo paa deɛ ɛbɛfua ɛti ɔmo ka tia ma mpanimfoɔ hunu sɛ garamseyfoɔ nso gu so ayɛ adwuma a adeɛ bɛkye ne yɛahye nipa ne yɛahyehyɛ mfan a adeɛ bɛkye bi no na nipa nso awu dedada hɔ nti wɔm deɛ ɔmo ka kyɛ mpanimfoɔ sɛ wɔmo agyapadeɛ a wɔsoro nyankorompɔn ba sɛ yɛ adɔmtwerɛdua mpɔnbɔ so bɔ asaseɛ tumi wura ɛde ama wɔm de afɛ wɔm sɛ nka wɔm fa mmɔ wɔm nkɔ mu ho ban a sɛ galamseyfoɔ ama akuta hurumhuru no deɛ ɛno nti na wɔm tie nti yɛahwɛ ne yie adeɛ kyerɛ mpanimfoɔ mbɛkyɛ asɛm foforɔ yɛfiri ho no ma ne yɛde ani akyerɛ ɛyɛ bɛhenase na bɛhenase no ɛwɔ ɛyɛ bɛkwaya ɛno ɛwɔ ɛyɛ asante ɛmantam nkra a ɛfiri hɔ nom ɛba ɛkyerɛ sɛ afɔmudwuma ɛna ɔmoyɛ ɛwɔ hɔnom na abusuafoɔ ɛyɛ awura bi a wanya bɛbɛ sɛ efie no aduasa ɛkorɔ wɔhyia ne nkwa hyiawuo ɛwɔ mpatam hɔnom ya ama sɛ bere deɛ abusua ɛde ɔwɔ nnɛgye yi ɛna ɛka asɛm ɛwɔ mpatam hɔnom na ɔkyerɛ mu a ofirifie sɛ ɔkɔ fuom n'ano ɛyɛ kwasiada yɛ ɛtwa mu no obi a ɛho deɛ ɛyɛ ɔkɔɔyɛ wama ɛma ɛkɔ wiaseɛ ɔmoyɛ ɔma adwene sɛ kwan biara soɔ no wɔdom bɛyɛ ɔma fam deɛ ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛnom bɛtumi ahunu baabi a wakɔ akɔhwɛ na ɔmokɔhu no na sɛ bempra aduasa abusuafoɔ wayɛ funu wawu ɛna ɔda hɔnom yɛ ne nsa nyinaa amoamoa na ɔdanseni yɛ a wɔne otaka fam ɛdi ɛyɛ nkɔmmɔ no ɔkyerɛ mu ɛsɛ ɔmohwɛ ne hwene mu no na asɛ mogya bi ne nsuo bi firi mu ba ɛno ɛda nkyɛn so a n'anum so koraa no na nsuo bi firi mu ɛba yɛ a kyerɛ sɛ ɔmote ase a ɛnyɛ yie ɛwɔ kwan biara so sekan so a wɔde kɔ ɛyɛ afuo mu no abusuafoɔ na ɛda ne nkyɛn pɛɛ na anka ɛkame ayɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔne obi ɛyɛ kikiri biara deɛ ɔbukɔhu yɛ no a ɛna ɔkyerɛ mu wɔde ɛkyerɛyɛ no enti sɛ bere adekodeɛ pɔteyɛ a ɛnam soɔ ɛma awura yi ne wuo ɛbaayɛ no ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi ahunu enti mpanimfoɔ gu so a animanimu yɛ no ɔmo yɛ nhwɛmu ɛno na aka wo bie ama ɔmanfoɔ yɛ a wɔnom ɛwɔ ɛyɛ bɛhenase yɛ a ɛno ɛwɔ bɛkwae ɛne ne mpɔtɛ mu wɔmode ɛto dwa sɛ nyameɛ no nokwasɛm nie ɛba bambɔ anim ɛnsɛnsɛ mu a ɛyɛ atoa pepaa ɛwɔ mpɔtɛ mu hɔnom ɛnti ɔmode adesrɛdeɛ ɛto mpanimfoɔ anim sɛ animanimu yɛ a no ɔmo mmɔden a sɛ ɔbɛbɔ pɛhwam na wɔyɛ bi de aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na amanfoɔ ho bambɔ ɛbɛtumi akɔ soɔ ɛwɔ bɛhenase ɛne ne mpɔtɛ mu ɛsɔfoɔ yɛtoa so bɛkwae mansim sɛsi a mɛkasa awerɛwosa mu asie abɔdɔm ɛwɔ ɛyɛ bɛkwae wokɔkuru kuma bi a sɛ wɔ adwunase ne yɛsɛ aberanteɛ baako ɛdeɛ ne yerɛ watwitwa ne tenten ama yɛkasa deɛ ɛka den kɔɔto anseɛ doɔ na ne yere yɛ friends Rebecca Uduro anaasɛ Rebecca Apia wɔnyɛ mfirinhyia no aduasa ngɔtwe 38 years ɛna na furu sei no wɔde sɛ kan atwa mu sɛ ga baby ɔdɛ mu ɔden pam na wɔ branch mu Rebecca dan wu mpa soɔ ɔno otaka fam bɔ nkɔmɔ no otek mu ntie na mu nkɔbɔ mu amaneɛ na mikunu yɛ kana sɛ mu yi da biara da ya mekɔ bɛkɔ adwase bɛkɔ sɛ mkɔ akɔdi dwa kakra totɔ ne ɔma ba mekɔ na mkɔtɔn ne ɔma na meso matotɔ bi na mde aba fie da biara da bɛmfirinhyɛ nie mfirinhyɛ bɛdeɛ wohu ni mekɔ biara wɔ so wɔmpena ɔbɛbi kura do tumi ka sɛ mamma sika ma bɔ wakɔhoma sɛ wo Rebecca fadi dwa bra na akɔtɔ ne ntwinam na ne ntwinam bra wotwa bra bɔtɔ so pa na ne twempena kyɛ sɛ nsɛm no deɛ bebree no ɔde ho kɔdu ɛde abɔ no ɔde hɛ wo ya mɛku wo oya mepra wo oya meku wo na bonsam wo yi ya na wota saa no mani nyina chi nti wo emra ya guso ka nyina na wo empower wo de tumi no bi pia wachi na wo se wo kɔ baada kora o ye no so bi brada bi mitimi fa wachi
di prako pa wo iya no a bo ho anse na fu 10 no odi twa ne wura so ha o twa ne wia prako pa na ne kunu so di twa ne nsa ne ono so nchemu ne mfimu ne ade se de asentokwa bi na wo mienu akon na busanfo sabra mbeka se de be kwai aban asab ya dokwa be hunu se ne kunu no otwitwa no ho no ne kunu ye no otwitwa no mu nyina gu ho se de wo mu nyina akon na wo mu apripra aposifo de akira yeso eguso esan sebe no de besi bia no ye fanka memo Sabnasi of a John and Jibosi Akoya Semu for Penny and Akojapia and Afobudi de Boye, Papilo and Kwani Mu and Afe Midofo Papa B, Adrenanta, or no so or enough for Mudia, Abajua, Eso Mubi, and Afe Edja Sam, or no so enough for Mudia, Ede Boye. The audio for Facebook, no? Ima. Okay. Ima. Brahima. So, Emmanuel Boating. What do you call Facebook? Emma Munya Yen, Eshe Yen. Ena Jataba, or no so be traffic in the chief. Watch no smash, COVID in the co. You're from Trimodahine, Nana, Quasi will sue a charming million. Asunaba or Hene Quabna Boatina, question Sunday Bacrono. I would apa Munchia be wa high and far Emma. Happy birthday in coma a yes of Mamma Margaret, Jew. Mage in the friend on. We don't know what be been so. Wow. I was repa to say friend smiley face in one. Fair. Well, apostles continuation as a for ye know a wenchi, what was some. Nearby your friend Abigail was my me, young Krumpon, one name, or do one two, and Krumpongus when she had no man quatinting. And then yes, also Accra, they are carrying with it. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. Up to mono dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Or when you be English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any be. Na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a batter pia koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look at dear. What take one to say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station and crying down so mine. First stop. And your mama by beer. Your tonto books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye won so wo ye Hepa plus wife. Na abua no. Hepa plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. And Hepa plus nina. A painful about or more manufo. And kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist and her bar shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem kraso ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day bumpo, a brano, ye the coffee tem correse be bia de ye, nay nipedria, ye didn't coordinate ba. But Motia say, be Jamu, and tentem, na bibi siwa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumase bremai, DVL and Enchempe, or Sekojo area wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05, BO 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Adanu muguhura ayeye me na hyenkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi. OTEC nyame ma wonwuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wodi ama me wodi asem ye wo so wodi a sene ya metumi atia to obrane ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan wonu tuturo anso omompa aba omoda sugusua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumofrofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika ye futu sema yo ne ya ne ya ne krese ko mu gu eni mase nyesa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye na ya na mo papa nka wo mo the free sabre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. Yani osese me bani didi a ende mo ha one se munjanu onu de me ko me papa mo ntimi ko kanje me papa mo se wo agya me na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti e ba ne se o meti a wori gya na firi me ma no ne papa se me ba wunim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me ko me papa mo no mo hu de me ko yeye me papa mo kura man ko bu o mo because me papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire na me se o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaame na muntimi nka ntimo pesa mote aworija ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edeni omo pie ma no amosimi di o matem papa na simi di na atem police phone minim se training no asotro ne se da kire o mo de a omo yi ni se pure water omo ya dey omo yi asotro se pure water e ba one by one we bom me na we bom na oh father me nyehwe me ka me nyehwe no kwa de masem police phone ya dey omo bome father no kwa na me ka omo bome police phone minim se training no asotro ne se da kire o mo de a omo yi ni se pure water omo ya dey omo yi asotro se pure water e ba one by one we bom me na oh father me nyehwe me ka me nyehwe no kwa de masem police phone ya dey omo bome father no kwa na me ka omo bome ma sa siura de me abremo se
Nomrani and Chim said the old friend Mikayana. Krobea, and when Asem Beba Dabi, Mr. Assassin, Mamma Kofa, Missika Crami Tunes, a man on fat, me son Hoshi, me papa, man and Chimanson. To what jai the achen? Messi on fat. Na da me de meka de me mfanya me je na na dwono me ka ma nyana me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne de na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye de ai o ye John o ye de ai pa cho ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fa fan fa ne ho da papa pa bi so e de ma be da moto me de matalia se o ma de a che John de say you obi din ah Rose John de say you obi din ah ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so na wo dis kan ye dey medi twabet o de ye dey medi twabet se be mbedi bi na medi atua hospital kana na medi no o de oba ni sika ni ye dey medi twabet o di twabet avieta o ko twa lupri obi na edis kano asende wo yere se on fan hwe ne ma patron na wo wa ko hunu atwende ago wo phone so me patron na wo twego wo phone so wie no dis kan ye dey me do twabet avieta wo di ko twa avieta me patron wo twi ne sense na me twi 50 cedi ndi wo twi ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect crotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpin tu a atofuma na se wadiu na ada na ne ye ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo Asem Beba Dabi pachan entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me se we betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twan bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye nkosua ebi nso so e de niema bi a ye awudie e hyehye mu se be ya ne sama ne be ye ba heart mo ye amamre ni amane ye bi sa me ba twan no ma be sa no ma be mo ye dey me ko to aseka ama me yunu na me to kotokure ba ko na me de kosua kan ho enti be na wotwe me yunu ni akora na ma me isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim na wadwa no sum se soloku ache no soloku ache bai ame no ono ama me ana abe ma na ma abe mo ane ma me no so wona ye se wo mo kwato funu ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kwa maame no so na wo ye dey na ate Asem Beba Dabi eja sami anam de ma ade ekini sami se akura na matete na maboka na watimi awu a ebusuan so ntimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka sami firifie ho me so matoto awuram no wa de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemwa se ayemwa akura no wo ye ne na obi ku na ya sama na de se de wo ye na adwuma na so mpese obi a atiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ile jatabiribo
okay ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkamfo ɛne ntontom ɛne yɛde ma wodin kronkron no arafo ne ade hye awia yi yɛbɛma yɛnho aha yɛbɛma yɛnho yɛ hyiehia na yɛma yɛnho akwaaba aha ɛyɛ otech 102.9 FM sunie ene eye benada enenso eye da fofora twedi ampototrobo nso kwa me basa yi adomo a na ni wo kriti we wisi no wasane aye bio amiase ahia ene eye bosome nwotwi ne da etoso dumienu emfimpinu ne aduonunum ene awi awia yase ahia bio ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ya de ba besom na dwumadi ayedie da biara da wa afidie isu siehia sɛ a yɛse yɛ de suade yɛse yɛ de kyerɛ yɛn ho nso ade no nti na awie yi a yɛhyia yi nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛ ba besuade ɛbrekro na mu ne yɛ bɛkyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidikasie yi so na awie dwumadi ayedie yɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ wo ba yɛn Facebook page ne so ana wukọ ye YouTube page ne so a dwumadie ni stream live wada amade obeye nie obehye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu ne na awie yi adwenkire bi a wo no obam ewo ye comment section ni mu a obetumi di atum yebekan no kama wa afidie yi so ama obi biara nso ate wonka ena wie dwumadi a yedie ya no asa aka ya hye ne nsonso bio sasa wo content ne so a ye wo yenuanom a sabre ya ye kasai onom fa ye dwumadie live ewo wonom nso mfidie so ena wie enhyiran kamo mo a mo monitor ye show yi live ewo Be Love Radio ne so nyankopon nhira mo pa wonya mo kese na ontutu mu nyina nso mo anamo emfancy ye ene wo ba United Kingdom mining sumu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio ene wiamu a mo monitor show no every UK nyina nso nyankopon hyira mo onya mo kese na ontutu mu anamo enso mfancy ye ene Kings Radio ene ni TV ewo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sahara Radio UK for ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wiei onom nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwago mede de Krobea nana Yaw Asante wiei ogi amanie awiei apesemakana nenie ene dei Krobea jata maji adwa mene mapamfo ye ne wahia ewa afidie yi so ye ba besom ene awiei o join yen no eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bentie ma wonom enye binsonhwe o comment fatum wo comment section ho mo amwo Facebook no ba bia wodi free a wode ba ya afaka ho bi na fatum so wo YouTube ne nso so a ba bia wodi free a wode ba faka ho bi na fatum na awiei yenkenkan enso mfama wo awiei oba de achia me akwa be bro ya eja akra umpum to say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ye de nyankopon ase yenso ye ho den sa enenso eye da foforo sa awiei ye hia ye ba besom na se ye hia se ya da biara da wo afidie yi so ye se ya adesua ya adekere sa enti ena awiei ya ye hia yi eya adesua ene adekere kro no a ene ye de bre ye tiefo enra yenka bi hyem ena nananom a ewa Asante mu santimai wura otumfo se otua bebio eton safre onum nyina na nhyiamu ni mu no abrehosem ene pie mu a eba beto twa enra wo hwebra santimai wura eboso sesebe ne maame da fom ena wiei mebusa o sa asem wei Asante mu
akamamu yɛse ɔhene nini ɛyɛ ɔhema die nti na saa deɛ no yɛ ne te saa awia yi mebusa wo ɛna afei yɛba asantema yi mu a sabe yɛka sɛ ɔhene bi sabe mesrɛmika o ma ne susimu na so wawu a yɛ yɛnka ne praying yɛse wɔkɔ akura adenti ɛna yɛ te saa afei yɛn nyinaa yɛnim ɛwɔ Ghana ha asantema yi mu sɛ ɔhene ɔman hene anaasɛ ɔbrempɔn dupɔn kɛseɛ bi etutu a sabe etumi ne namu nanso ɔne hwan kɔka kosi sɛ nananom ankasa bie wɔ ne ano deɛ firi baabi ba yɛmfa mɛsi yɛwura yɛmɔso sɛ yɛbɛsi yɛwura wie adehyibusua ne bɔ so ɛmo ɔmanfoɔ nyinaa hunu naano deɛ si wɔ asantemampɔn yɛ nyinaa yɛ ni sɛn mu bi ɔkɔ asɔɔmampɔn ha ɔhene da fam ɔhema da fam ne nyinaa yɛ ni sɛn mu bi ɔhema deɛ yi ɛnso aba ɛma ɛnora ɛne bɛtɔ dwa awia yi saa nkɔmmɔ no yɛbɛhwɛ kyerɛ sɛ seseyɛ yi a yɛrekasa yi deɛ asanteman ani dakɔtɔ mu gyaa mu ɛyɛ kwa me ɔho te sɛ na adumara kwa bibia yɛ bɔkɔ deɛ adum okay ɛnɛ nso yɛ da foforɔ awia yi yɛhyia a yɛba abɛsɔm ayɛ din na mu asa yɛnea yɛnnua awuku dɛnkyɛmoɔ ɔwɔ Lɔsen FM ɛna mahu sɛ wasɛnde me nkra sisi yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔte kaa mu a wɔfiri Kumase kɔboase na kayi a wɔte mfiri Kumase hɛ kɔboase ne kaa nɔmba ɛyɛ AC 1488-20 AC 1488-20 sɛneɛ drɔba ni na biem na ɛda utek na wotie Asem Beba Dabi no ɛnya asɛm ketewa passenger mo a mo ka ni mu nyinaa na wuku mu nyinaa yɛ ma mo hada mo ase eburo drɔba ni a wo nso wotie yɛn Nyankopɔn nhyira wo adesua ne adekyerɛ no onso pepa very good adofo awiai mabedwafo ɛna wate wonka no ɛna awiai yɛhyia sɛ yɛ ba besom mo amaba yɛn Facebook ne so mo amaba yɛn YouTube ne so no mo nyinaa yɛ da mo ase eburu Nyankopɔn nyam kɛse na ontutu mu anamɔ nso emfa ensie ɛna awiai som a yɛ ba besom no hyɛ ne nso sɛ wadwenkyerɛ ɛho ehia bi ɛnɛ ɔbɔ adeɛ kyea me na mote ne nka no Gyakɔ ame nso ɛna mote ne nka no Gyataba wa ha Abrewaba Kofi Twumasi ɛwa ha Amos Chei aka Evil ɔno nso wa ha bi ɛne other guys ya yɛ nyinaa ne yɛaka bom production ne yɛ solid ya ɔno mo ɛka yɛn ho taa yɛkyi sɛ ɛnɛ wia yi yɛmmra na yɛmmra ɛmɛsom ɛwɔ afidikasi yi so na ɛnra the big announcement ya na ɛyɛ awerɛhosɛm ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ asanteman mu ne nyinaa ne sɛ asanteman wura ɔno ankasa ne nua panini nimpɔn ya wɔsan yɛ ne maame ɔte adwa soɔ sɛ santehema ɛnora ɛna nananom hyiaeɛ na asanteman wura de to asanteman nyinaa nim sɛ asantehema nana makuna du yi adom wotoso miensa nana kwa akura ene asemi to dwa ewo santiman mu nrada na nya asem ketwa isu a asantiman suye ya seseye ya ye kasai asantiman gususu kyerɛ sɛ asem no enia ye nyan santiman wuragina so nra na kyerɛ sɛ sɛne adwo no yawa de edi anim yi ne na awotwe ɛna ɔne nananom asanteman nyinaa ɛne Ghana man nyinaa bɛtena se na wadi de na awotwe da na sɛ mobɛhwɛ ne nso a ansa na nana makuna du yadom wɔtɔso miɛnsa ɔba bɛfa santehema adwa kɛseɛ no na yɛ ɔno ankasa ne maame nimpɔn ɛne te adwa de so na nafia kubi sɛ wampem ya wɔtɔso miɛnsa saa berɛ na afei na yaba otaki fie hafoforo ne ɛba yɛ nkyɛe na yɛ nantie mu ɛne yɛ kyinikyini kura mu no yɛn hyɛ damfa yɛmpie saa
pia ye pie ye eye arehosem sabre na ye kata ohimaachi na ene yie no na nya asem ketwa se ne yekobo mu na yema omanfo a ewo asantema mu nyina nso ete de ekono sebe se ababu a saa ba akro no hye akuma mu a yesan bobi ne de kuma mu enti nananom nimdie mu no ene ma nana makonadu otosom yensa enso eba ebedi etwa no na je se wo ka wani de toto ho a nana makonadu otosom yensa eye santeman hima otosu dunai the 14th queen mother of Asante na ono anso enana eye ne maame bapanimi ya Asante mewura wote adwa so se ye ya ye ka sei ene yekuma enti se ye ka eye Asante mewura ninua panimi ene babefa ne maame adwa tena so bra maame ekura na wo ba Asante mu a yese wo hema eye ohene maame Sante hene ninua panini ne Sante hema die nti ene kokoba se ohema ye ohene maame eye die ntia awiai amamre ni amane ahuhia ye wayi kasiem nioma bi wo honom a esefata se nchirima obi ba onim hwe die wonim esesu hunu oba de achiame akra ese die ya sedrumu se ni ayo no de saa na ayo se Sante enida kotomu jem asenkesiesi nene me pese udie wuram kakra kire se ye ya ye ka se Sante hene ni nua panyini ene da fom osan ye ne maame okwa amamre ni amane mu adenti eno hene maame eno hema yo akra me da se ye na nyankopon ase na ye nchia wona otie nyina na santima nyina mema wo mu nyina yakọ titiru isibi yewura de kokọ de atono akra se Krobea Asante kotoko gidie mu no omo agidi se oba ene wo berma enti adwa no nso eye emadwa ohima enso ene wo ohene ne santi no se ekoba se wonua kuma mpo memfa ne se tesia nka yewura otumfo ono kra ne nka ye piesie na na pani a saa bre edibedi ade ebra na nana emedi ade nana pani na obia de frɛ no obia wo ben obia ofie de nana pani nana obia de frɛ no ndi sɛ enka yewura kra na ye pani a enka obedi ade no one sign frɛ ne sɛ menua kuma bio ana menua still obɛfrɛ ne maame obɛfrɛ ne sɛ ne maame senti ene sɛ Asante ahemfo ebia maame ene ne wote ade so no kopim sɛ ono ene wo hene sɛnea yɛgidie kyerɛ yɛ sɛ wɔhema ene wo hene esan sɛ yedi nadeɛ akonwa bia no sɛ wo toa abusuadua wodi firi ema fam ene de ba enti ema famu ba yɛbɔ maame asomasi ema edin abusuadua ne yɛ deɛ abusuadua ɛyɛ abusua bia awo ntoatoaso okay abusua bia awo ntoatoaso efiri sɛ abusua awo ntoatoaso no yɛdi firi emamu obia ɛwɔ ne deɛ wo nana na wo nana ebe wo nana na wo nana be wo maame na wo maame nso aba be wo no ɛyɛ ntoaso ndi wo kɔ abusua duam na sɛ be ma din beba mu a ebe hyɛ ase okay ebe hyɛ oba bi ase sɛ ebia eno akosua nkema ene wo akosua manu ena akosua manu ebe wo emiensa ebia eno ya ene eno ja na ebia be ma din abeshem be ma didi ni beshem wo abra obetena akonwa ne so bi okay be ma ni ebe bia mamu bio ewo saa de hidwa no ase enti yakoba ne saa
na maame no a wo a wo bɛyɛ no akɔhyɛ maame no ase wo a wote akonnwa ne soɔ no wo wansa na udin bɛba no ɛgye sɛ maame bi din aba nsa na wo udin aba abɛhyɛ ase aba saa maame no ase okay enti bɛrima bi abɛba a wɔhyɛ maame bi ase yɛmfa bɛrima din ɛnyɛ abusuadua ayida abusuadua no hwɛ book na yɛ draw no amo hwɛ ne de ɛyɛ sei ɛyɛ sei enti yɛbɛka ne sɛ no ɔmo hwɛ yɛ ɔmo die na te triangle wo de ba fam na yɛ hyehyɛ ɛkɔ so ho no enti ebire bi abase ya ba bi ekohyia wɔ soro hɔ no ya na yɛ bɛrima no ɔbaa no na wɔ soro sei na aseɛ hɔ no de mɛrima din betumi aba hɔ fi so obi hɔ wɔ ma mienu ana bɛrima ɔbaa baako bɛrima baako enti obetumi adi adeɛ enti ne ti a wɔatwa mu no ebire bi a obi bedi adeɛ die ntira ma yɛ ka ne saa ne yɛ sɛ ɔbɛhyɛ ɔbaa ase enti yɛde ne tena akonnwa ne so a ɔbɛfa de maame akonnwa na atena so enti ebire bi akonnwa no nea wobɛtena ne din mu no ɔno ne din ne tumi ne yesusu sɛ ɛhyɛ wura okay enti yɛwura ebire a wɔbɛfa ɔmaame akonnwa ɛbɛtena so no maame ne tumi na ba bɛhyɛ ɔhema no mu enti ɔhema bi abɛtena akonnwa so ɔbɛdane maame ɔnyɛ nua bio ɔnyɛ wɔfaase bio wenti ene ma ya santima mu ha de adehidwa ne de ebire bia no ohema yenye sini se kimu a oba edane se oye nua se oye ofaase eno ne firi ho e ma ne beye ma me preko pe okay ya niwura yewura wote adwa so ana wahene bia wote adwa so no e be frɛ ne hema se oye maame okay frɛ ne menua ana me ofaase bi afei yensan hwɛ ni sei asɛm wei eba yesebe yɛne a yɛbɛn deɛ yɛtumi tete anuoma bi edi nkan nanso untumi mfiti preko pɛ emeka emenye yie adenti na so ɔhene bi wu ana ɔhema bi da fam yɛmfiti preko pɛ na wuntumi wa santimai mu nkase ebia ɔhene asomasi ɔhema asomasi sebe mesremeka ɛda fam adentia sɛ wo akan ana asante mu no ne edi nkan no ohene ana ohema yedini gina bia kese pa yentimi mfa obi a ntoto no ho sure enti edin a yebeyusu edi ama me se obo ade akia me awu no ontimi mfa nkoma ode hia wote adwa so ana se ohene emfa me ne nko gina bia baako enye saa na se nipa ana ohima ana ohene ana obrempon efiri mu a yemfiti preko pɛ emeka on se enkane no na bɔse no enkane kra ne se obi firi mu a yemfiti preko pɛ emesu emetiatem so wɔyɛ maame so wɔyɛ papa ofiri mu a enkane no wo a ne manu ana se wo mo bɛn no because obi wo ha na obi firi mu sebe na onhye hwe na odadaja ndimi fa ne se me maame afirim mekɔ dem ho na me maame da ho kagya na ma hwɛ ase ebob na buyi edom be ba na me maame da ho a sebe onhye hwe adagya ye ba beto na adagya ene niema bi ankense se yehunu fi se obi be firi mu a sebe mu a mo bɛn obi a wafiri mu da no eniema bebre bitimi efiri nipa ni mu pia enye ade a wo se obi hunu ne saa ne ntino eba ne saa no a yedikan esiesie ne ho kakra okay se bia bi kura na ne baabi afufu ene ade yeye na afei yapɛ ntoma na se nwura na se bia no ebi kura na mpa woda so kura no na esu siesie ne kura enya papa edom so ba beba ntintempa na wo se yenya mmere bi edi esiesie nipa no a na se de wafiri mu no ho ansa ne atobena enti se obi hunu kura afiri mu a se wonni mu a weyi ma wahunu se enya se owura adam a nipa na firi mu no ano na ya se buwe nipa mro maami dabi yenya ne saa okay wo se yesiesie ne ho ekura no wie ansa na aba beto bena de se otobena na obi beba no ne yesiesie ne ho kama na oda ho no kama ndi ebra woda ho no so obi ben ne dia yeguna num nso ni asam na nim eno ne nanchen enti saa na wo de ba ye nananom enso die mu a etie enti e bi a me ye enipa hunu bi a keke no menka ne saa me die bedi don hwede baako ansa na yateam ana ya frefre nipa bi abo no mama ne a ote kokko so
anaasɛ ɔhene bi anaasɛ ɔbrempɔn no nso ɛwɔ sɛ emire bi ba na amammerɛ ne amane bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne kokoam ansa na dɔm ate ɛno nti ɛna sɛ wɔfiri mu a yɛn hyaseɛ ensu obi entimi mmɔ ho dawuro no ɛna tumi kɛse a asanteman ɛwɔ a ɛhyɛ yɛwura nsa no yɛwura nkoa na betimi aba abɔnten abɛka sɛ na asie obi betimi a akeka wontimi modin empo enipa a wɔmote ne ho no koraa na ɔmahu sɛ wadane atɔ anaasɛ watwa n'ani ahwɛ dan no ɛgye sɛ wɔmkɔbɔ yɛwura amaneɛ yɛwura nkoa ɛna betimi abie n'ano aka sɛnea ɛhemfo no yɛwɔ hemfo a wɔmo ɛna ɛhwɛ ɔhema so enti wɔmo firi mu no ɔhema akɔ akura no wɔmo no bedi kan ate agya otumfoɔ nanso so ɛgye sɛ wɔmo no ɛti wia wɔmo ntimi fa matudwa ɛgye sɛ wɔmo de kɔma wɔmo nso wura memfa ne sɛ ɔba aberewa ɛne ɛdi n'agya wo sɛ hwɛ ne so woyɛ hwɛ sofoɔ enti sɛ biribi si a wɔsɛ ɔkɔbɔ ne wura no amaneɛ ne wura no nko a na betumi aba amaneɛ sɛ enipa asomasi ana yɛnde hye no afirim sɛ ehemfo na wɔn mote ne ho no sɛ obi pɛ ne ho asɛm sɛ obedi kan akɔka anka na konwa bɛbɔ no afiri sɛ ɛwɔ sɛ wobɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ amaneɛ ɛma ne hwɛ sɛ deɛ na me de hyɛ aseɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛsiesie no ho ɛwɔ sɛ biribiara yɛ kama no ɛma wɔno hwɛ sɛ biribiara atotɔ din sɛ ɔde ba abɔnten a sɛbe ɛmfa nimguaseɛ anaa bibia ɛma afei nneɛma bi wɔ hɔ nso so a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ntotoyɛ na wɔn fato yie nneɛma bi wɔ hɔ a na yie sɛdeɛ meka sɛ egyina hɔ nom ma asiesie a yɛsiesie ɛde ama nipa a ɔhene anaa wɔhema a wafiri mu no sɛdeɛ mede ba nketewa mu sɛ obi akura firi mu a yɛsiesie no ho ebi yɛyiyi no yɛ paatare foforo ɛhyɛ no saa ɛna kɔ wɔhema deɛ mu nso so a wɔn nso wɔ nneɛma bebree a wɔsɛ wɔn yɛ ansana ababɔnten sɛ bɛyɛ a ɛmfa animguaseɛ anaa bibi mɛkyia nti ɛwɔ bere bi a wɔsɛ wɔn siesie no sɛ nea mpanimfoɔ aka sɛ ɔbaa kyɛ adwaeɛ a na wɔsiesie no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ. Okay. Arafo adekɛseɛ ɛna atɔ asanteman ani. Afi apem ahankono aduonu nson 1927 ebesi mfimpinu ɛne aduonu num sɛ wɔhwɛ TV no so a sɛnea wuhu no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ. Ɔpanyi kofifo fie ya dodoɔ na nim si efra ni kofie ana ke wuo ya besiase ye be timetim kumase habro no ba akoso wowo wonne na nafia kobi se wampem ya wotoso miensa womba pani tini efra no nana pani ansana obefa ne maame adwa kese no ono ena imprimprin ya ye kasei uhunu no na oye ohima asanteman mu wotoso dunan ebre ko ne bre toaso na ekodo abakwasem amamre ene amane de munim se you take fm ha entina yesi panini edi panini no ye be kyerɛkyerɛ amamre mu ye be kyerɛkyerɛ amane mu ye kan sɛnea santemawura aba bɛka no yawade ba kyinachi na wɔtwe no yɛntena dandua yi mu ne yanim bedi nkɔmɔ yɛbɛwura mu wɔ fikasiem na yɛne nananom ne mpanimfo ɛba nyinaa kɔka bom na wɔtwe da no yɛbɛkɔ akodi ne yɛde afiri hɔ na enuru hɔ no de sɛsɛ adehyeɛ ɔmanfoɔ ɛne asanteman yɛ nananom yɛ wɔfaase nom ɛne yɛ ma afei na wɔba de sɛsɛ yɛ ma wɔn hunu no yɛ bɛma wɔn yɛ hunu yɛ kan nyankopɔn yɛ adomo a yawada bɛ na wɔtwe si ewura hemfie santema ewura bɛbɔ so ne yɛ ntotoyɛ amamre ne amane de akɔ akodi na wɔtwe da no yɛntumi nkogina hɔ nkɔka sɛbe mesrɛ meka ɔhema awu de yɛ ka ɛne sɛ ɔkɔ akura yɛ kase ɔkɔ akura na yɛ ka akura akɔyi mu mi a meti hai
sɛ kyina bi meda fam a yɛbɛtumi abɔ ne straight na nakorɔ bia wu na nakorɔ bia da ya wansɔre wɔhene wu wɔhema wu a yɛse wɔkɔ akura ɔbɔ adentia ɛnɛ deɛ mewɔ so o ɛnkane no sɛnea na anaa yɛmfa da kyina sɛ ɛberɛ no kɔdeɛ obi sɛ daabi ɛberɛ no kɔdeɛ obi sɛ daabi wodeɛ ɛberɛ no kɔdeɛ fa me wuram tia ɛm sɛ ɛnkane no na sɛ obi firi mu a akan yɛgyidie ne sɛ ɛyɛ akwantuo a wotuo na ɔkɔ ne nana ne maame ne nananom a adi nkan no nkyɛn enti Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ awisia wo hwe wanya mɔbɔ wɔ asamado ɛfiri sɛ ne maame ne papa nyinaa adi kan ɛfiri sɛ yɛka sɛ awisia yɛ obi a ne maame ne papa nyinaa wuo enti sɛ obi a ne maame ne papa wuo na sɛ wɔkɔ asamado hɔ a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ hɔhoɔ ɛwɔ asamado enti one na yɛn gyidie ɛkyerɛ yɛn sɛ ɔtu kwan akɔ baabi a ne nananom ɛwɔ a ɛyɛ akura ɛna ɛnkane no na yɛwɔ baabi a sɛdeɛ nnɛ yɛwɔ ɛbaa mu no sɛdeɛ yɛwɔ baa mu no na yɛwɔ bea bi a yɛyɛ nananom anaasɛ sɛ ahemfo no ɛfiri mu a yɛsie wɔ mo tete no kora deɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ bere bi kora atwa mu no na yɛnsie wɔ mo yɛbɔ apata anaasese bi ne yɛde no atom enti sɛ ne nsa ɛna ɛbɛte a na yɛayɛ gold te sɛ ne nsa no pɛpɛɛpɛ ne yɛde ahyɛ hɔ sɛ nkane ne deɛ na sika kɔkɔɔ no deɛ na yɛfa no kwa enti ɔbɛtetetete ɛnu sɛ ɔntete awie ne yɛabɔ apa bi na ɔda so saa ɛnu sɛ ɔntete ɛnkɔ awieɛ no na ne nipadua no nyinaa yɛahyehyɛ no nti ama no ada ne sika kɔkɔɔ yɛsɛn nya wɔno a nipadua no abɛyɛ sika kɔkɔɔ na ɛda hɔ no mo ɛno nti ɛna maa ne kɔfaa sɛ ɛnka ne obi firi mu a ne yɛde sika ɛyɛde gold anaasɛ ɛyɛ agugu na daka menka ne deɛ nti wotaa tutu asie ne adeade a wotumi kopie sika so ne adeade enti no na yɛde ne kɔtoɔ sɛ ɔkɔ ne nananom nkyɛn enti nyaade a wawuo enti na ɛhemfusie ɛne sɛ yɛtutu fam de ɔdasani bi ahyɛ hɔ na ɛnyɛ pɛ ɔmo deɛ no ne yɛde ɔmo to enti enu sɛ wɔn sɛ deɛ medical aka no na wadane sika kɔɔ enti bere bia obi abɛba sɛ ɔkɔhwɛ ni wobɛkɔ no na ɔda hɔ te sɛ nea nipa nanso na ne nipadua no ɛdeɛ ne nipadua no ankasa na emom no wadane sika kɔkɔɔ enti na yɛ bia bia na yɛde wɔnom kɔtoɔ no ɛhɔnom ɛna ne yɛkɔkora wɔ mo ɛna na ma yɛfrɛ ne sɛ ɔkɔ akura te sɛ ɔkɔ ne nananom akura ɔkɔ akɔsra wɔnom merasi eburu awia yi amamre ɛne amanneɛ mu edu ɛba ne sɛ yi a yɛwuram na yɛtwa yɛni ɛkɔ yɛnkyi na yɛakɔhwɛ sɛneɛ teɛ sɛneɛ berɛ tɔ berɛ so ne berɛ kɔ no nyinaa no yɛbɛkɔ sante hene efikasiem manhyia na aba ne sɛ yie na sante hene ɛde asɛnkɛseɛ nte sɛ abɛto santeman ne Ghana ma nyinaa anim no mpanini bɛba wɔne yɛba wɔne yɛkorɔ nsɛm wɔɛtɔ dwa sɛdeɛ yɛbɛkɔ biara no yɛbɛfa ne yɛde afirifi kɛseɛ mu na yɛde ama wo ɔpanyin kwamboaten ya wɔno na berɛ a santehema a ɔkɔ akura yi wɔduru ne mpani mfie so na yɛyɛ amammerɛ ne ama ne yɛnka tete no na ɔba anware kwa sɛ yɛyɛ a yɛkasa yi yɛwɔ mmeayɛ ahodoɔ binom wɔ Ghana ha wɔda so kura saa adeɛ ni mu yɛwɔ abusua binom a wɔda so kura saa adeɛ ni mu nanso yɛkan obi ɛyɛ abosonsam yɛntiantianti ne yɛfra adeɛ bi bragorɔ sɛ wokɔ sahwi yɛ ɔso sɛ yi a saa adeɛ no nyɛ asɛm ketewa ɛberɛ bi duru yɛhyɛ da boaboa mmaayewa no na yɛayɛ saa adeɛ no ne yɛde ama wɔn enti sɛ woyɛ abaaya na yɛnworo wɔ bra mpo nka no na wokɔkɔfa nyinsɛn a ne yɛfrɛ wo kyiribra
enti wanyem wabra yangro bra ene wakwa akofa akwada sebe yangro bra kura no wakwa akowo enti odi yanhwe somu kura no se wo ba somu kristofo ye won sori ni binomu a onmo da so yo saade no se yenye wo ba ho ade na ye behunu se oba no afafuru wo se ani kuro no yetumi tu sen tie ba sa sori ni mu se wo ye shirawo a ye ma magina dom wani mu ye shirawo bio ye do be kwa akotena kire kokramosumu nso se yenye wo ho ade na wakwa akofa nyinsen ana be ma nware wumpo na wama wo ho kwanyama na nyem wo dia ede wabasa abusua ni mu ya abusua no ntaa nye akwada akro ntum kire se mpo be ma na be ma ene wakonyem wo ba afiri abonten wabra wo nware wo ene de waba ye beka se kire bi se be ma no efiri mukura na japade wo nka ho kire se wo ye mpena ba ti wono mo wo kasa bi a ya wono mo ka mpena ba no se dia Canada dia temu enti yentumi nka no house mu wo radio yi so enti saade no ena netie enti yana na okwa akura yi woduru sa biaye na yegoro ne bra ya mamre ene amane nyina awie ye no opanyi kwa mboaten eni so ni mu sabre no hyere nso se yegoro oba bra no emema nso ko hobi enti dodo a yaka bom na yegoro no na nso de wani sem wani keke mu we die o ya tia donko kama we die we yukrukuwa kama we die sabi mpokua no ahese tachimu akofie no obi die o sane etie no kire se na ye biem ma wo hunu nuoma se be ya unsu betumi ayo choice enti mpokua yi die soso eho ne ho wo ho die emu edu wo ho ena pompala no ni nyina bi ewom sani ebodi ne tie sani eto ne tie ni nyina no na wodi wani sem eno no ne boa wo be ma no ma make you choice what you say ena opani kwamboate no ye brasmith ya edumai hai ye be kuma se he edumai ena na wo free en wo so ma me mu enti amamre be kasa ewu teke so amane be kasa na wahunu sene amamre eni amane enso te ena wi Mary Cruz no see in fact nana Krobea ne teachings we aboa me pa ho mwakire se sebe Yaw Asante mu ampa mati ebru na ye wotaki ye ni aye nie manhia nie enti saa nete ya lenkwa wasawia eno so na ya Krobea Asante yi wo na wo ye educator papa ene otek lead others follow saani ebekono apia boaten ene wose medam wase for this education 100% nana Krobea obaade amamre ni amane de ya ginidi ai saanete saani eyono what you say Max ene wose nana Krobea you see the reason why I love you in fact and someone eba sene mo kanwo ni nyina de dana kwam ema yesua de Rashida Mohammed ene wose hi nana ya Krobea Asante no abedwafo mo ho te sen nyankopon ya dom ye ho ye na wiei ye won komobo enra ye hyenkomo bi ase wa afidie yi so enkomo a ye hya ase eye anuanom bia eba ye nchen wa afidie yi so na anuanom eba ye no eye adwo akere ena owura Solomon ajekum ena wonu mu nua pani ena wonu mu ba ye nim ha ba wonu mu ba ye no ode abra se wa ye onu mu nua kuma ya ye fra no opoku mensa osofo ne yire ena ba ye nim ha na samua wonu mu de ba ye no de awiei oba de de befam na ye bia ni wia enra ye bia ni kakra ene obo bia ni na afi ya hwe ba bia susan no awiei ede brode hono befa oba de acha me akra bia asem na ni matiefo yo atiefo enra mo amutie ne sam be kai ase ne nso na uti a
Yaw ha no mo na maame bi ene na busua wo mo ne ho hancho santan maame aden maame ba ko a odi kan kasa wo se maye papa enu me ho oh aden papa ye yakọ heaven wo se ye biribi mia kasa makuma maame ne mo kuma ne fense kra na me mo abna sewa ya ma papa afono me maame aden wo se ye biribi me papa ewo ye no ejama no me papa ka kire se yen kan ye ho mom se ye fono ba akoma vise ye firi be ma ba akon emu ene baaye ifiri se ye kan ye ho bomu abibi ebeye bia no ebetimi ayeye nti ye kan ye ho bomu se praye ndi sa asem na me papa kan ye no ye wura mfida ne senti no ebre bi duya mi ankasa meto masase ena me ye ne se da bi ebre du se yesie ne sa ne tie dia se dia me papa kan se be ya ye muntitie nti no asase ne me amato no yebema anuanom no ye nyina ye nkamum eye jama o nya ye obaase ena wo mu nyina no ka wo mu bomu enti na wo papa eja wo mu kokoo bi enti wo mu ti kokoo no a na wo mu de kakra ombenya na wo mu de aka ho emfiti ase ne de maami kire se ono ankasa ne to asase ne di foundation ne de ono a ene sha ase efiri se sa abre no oton makodwane enti na eye kakra de ma no enti wo sha ase ne na anuafo no kokoo no we kakra efiri se ne onya kwan enko ho birebi enti no o ma onua na ye frɛ no kwabena poku adodo na afɛ no wɔsɔ ono ene o ma ne behwɛ ɛdan ne so ampa o mo kakra esi dan no ewie o mo si wie no na o mo ye ne sɛ ono na ahwɛso ene ono nso na eni ba bi tie enti wo mra metena fie ho ene o betena fie ho ene o de ne yere ɛbaaye je sɛ abusu abɛya abusu afie na nso bɛ ma o fie ono adikan akwatenam ene ne yere enti ebire bi hu bi kɔ so ma maami si wɔteye wɔse bɛ ma no akra ne frɛ no poku no na frɛ ne nua ba ne sɛ meyire keka nsɛm bi nti mo hwɛ ne yi ɛhɔ a no maame ne so kɔ fie ɔno frɛ ne na yi na kuma no ɛna wɔse akuma me ka mo ate efie no enye wukunu dia ɛyɛ abusua dia me kura me ne wo kasɛi no me na me tɔ ma asase ne kura me de me ma mienu din na yɛyɛ ọba baako bema baako wo mu din na me de ye asase no krata no enti wukunu de eye jado a wodi dua ye mu no na ama wukunu abetena fia oso waka asa na oso me de me ni wa enti pa boni bia nim eye wa wodia ye gidi se ye abusu fie enti ye de maami so wotwe na jinsi so se onua sofo no opoku no ekoto asase wo sa awura ye aye kana asemu yi ne wo fa ho makom yensa ya otua hu zika ma ne wofa no enso ne wofa no amfa asase no ama no nti waka se ne sa ada asase no woni hu dwuma se be ya be ma ne betimi aye bibi ama wonom ne ti a watwa mu no anche na yade bi ebo be ma no a sebe ase na adwen mu ha ne kakra nti ebra wokọ maame no enso so ayire no e maame wui e ma okodi ade e ma ne nya afie nti ebra wokọ no odi okunu koi ndi ebra wode osofo koye no enu achi afedie maami so wo hwa na ote se obi frɛ ne phone so adan ya unua na adwo so mantemu baabi ode hwa ne ho ye tete ne ho ne manyina masebe ne bossa nko ane hye no adan omko fa no sabre ne de ne otimi kasa ene wo be kire mu a kire wo mo se wo ho na abobo ya bi eba ye na ne yire bie pono se ye mefa no enko enti de ohun ya ne se baby e dina beduro ni om se disabe ma ye announcement se wo munua be ma yira afedie omko fa no na omde ne ba afie ni ye hwe se enka ne yire ne beba maami si mfie mienu ne yire na ansi ho ni tie watwa mu no efie no a ye ka ho asem a maami eto ne plot na wodo nti wode ma anuafo se ye nyina nka momu na ye nsi no se si a oba no a wobeto obema no wato bema na atwene e de wo nsa abeto wo ese wagyae no nanso efie ne de sabre ya me na wo kasai no wo awura no e de ama han a ono gye hu sika digu na boso wo mu a odi ena wodi tumi ahye wo wura ba ko ensa wo fie ho se wo maami si fie ho so wo beka fie ne ho asem a emojangu omakwaje electricity ya bebo ho meter emfie se wo honie wo muntua ho ka efie no so
number any idea register meter no enu nyina ekoso ofra kuma ise hwe efie no enne ochina memfa mamo enu ono di tumi ahye obi nsa se ma me isi fie ho na wo be ka se efie no ho asem se meter no kora ho asem a emoja begu ma me so ontena ho ma moja ngu ansa enu wani wonua no maka abomu se dabi wo be hwe wo be suja wa me hwenko entifa efie tu ye ho endi Asem Beba Dabi yi mommoa ye ne na ye sanka ye fie akora we eni asem a ma me ni na busua de bai. Okay. Se ya ka sei adwa kire e wa ha. Ni nua ba ma solo enso wa ha. En won mu nua ba pani. Frisia nso e wa ha. Se mu nua ba ma wo so a kire wo wei. Ashtown e wo mo ho. Post office here. Kwa ben ne fa so a osofa ye bedi mo ho kire se no one ne yere ene wo ho ye den na munua no oba mo ho ka kire me na mentie biewa no na kasa gu bibi ni mu pacho ta kampanyo fam ceremony die kasa kwa dem kwa ya menua na fa so no obi domfo obi na sa nipa no ofiri ye kurum enti ofiri ye kurum ano na nam so a ono wo frɛ sɔfo soro sama ne twa ɔsɔfo so ɛwa na mo yɛ de ne bae ne de me nua ne nim asɛm a okay sɔfo nipa no a wo frɛ wo no wo kan ne sɛi mu nua ne ba sɛi na wo hunu ne sɛi pacho me da tie fo nyina ase okay kana me da ase de tie ne sɛ yenim sɛ ye bra ne yiri no ne no almost all ashta abespark ho ndi fase bosum bia me bra so akonto o mane no ama me do komano nti yenim sɛ o mte kwapra ko wa yi na firi ba bia na o mte di ho de ho so ne ho na ho na so me adwuma nti me kɔ ho di me ho be efia da bi be nai me ba adwuma no pa na me phone adum di me ho na me sister do ye aduane ho nyaako edi phone problem se so fo nyaako na se mo fast ba ko Mr. Panyine ne ba ko Prince Obreman obi afre no asi ono no phone so opeme no so wo so hu so fo abankuro adwo so abankuro na mine no so fira yi ahodwo mfra ahodwo nto hu no on ko se obeye adwuma bu ho na ne ba ko ntua na ka na mi se bra na de ne bae to ya na wo so obeje to fa fom na bae to ko no hu se me bra no e hye singlet na wo hye bossa socks bi no enya so fo solo nua ni me bra so ye friend so fo so san also ana man e contact me ana so wa fra wo nyame na so me phone adum no se bra ma hu nua no ha na se na twa me ana o twa me ye de nyame ya de me ko na boy no ho koto no me sui sabre wo koto wo nua na o ye den me ko na se na also aso no was mayira wayira anti aso mbika mbo na wayire we ko se o yi na wote akwapra de tumi na wo na me no se bi o nante na me de se o nante de wotumi nante firi kwapra ankopie abankuro adansa abankuro wo firi ala osi ebra wontimi timbusa no se o mayira busa na yire no yire o se me hu no ne komde me tinenu mu nyina twitwa se wateto asi wo hwa no te prade bi na obia mu yi no eto na mkoje do anam ne didie enam ne bae ntina me hwese bia sabi se woni ukunete nti bia nka be frɛ se bia me hunu me kunu kura ya twɛn ya tehwe ti me frɛ me bra o control me se asem se na ati asie ba be hu so to ne ka no busa ne se no so ko no so mayira no be pia so ma be fa bi ana so yiro no so me hu no ana we me bra ka se ne mon twɛn na ye hwɛ ti ye twɛn the whole day oba na ma sabi sa no akokokra na te kra na akona pie kra so be pani wura ti ya ntene nka be fefe no mu nyina ade a chi no se no bibia mu wadanse
ene yanko oba no efie ko so sie nim se ho no omote tie kwa mkubusa no musu woni ho nti kwansi mi kwa na obisa afre me kwa no so ya frɛ me abranse wa frɛ maka se wa ba ana mso obi kwa me number anti me frɛ no nti me sie no na me se o frɛ me mka no me frɛ na me se na oso we no sa oso me hu no me se ei na no kote frɛ no mu a uhu no na no na nyankopa do obi ma na me hwɛ se bia obe frɛ na so obi mo bi etu ana mokra abafie bantu hwɛ na bi padansi nti ena ma bafia me bae yesu wuni ha nti kwansi ena so mo bi aba befa no akwa hen abre no na kwan ban no so ofa so free ne nchen ono de mamusa no ono chese omo kwai ajusu kwapra sa no ka kire me o se ni ni bebi awo wo hwe no ho o hwe de wei ehwe no ajusu kwapra sa no no ajusu de kwaso aso say kwaso ajusu kwaso kwaso de bi wo ono ka kire nti enu ana o so pie frifie ho e wo kwaso ho ai enu mu a de no na kura pie na wantimi na wo so ofrem phone na edum na say ofrem phone odum mo so store nti amba ne nua bia ba store ho Asha abespark ho na say no ba Asha no want to amna nuru efie so ofrem wo nyame Mr. Panyesu ni number ono so wo so wo nya no na say o my sister no bedroom wo na o amna mafie amaka nchire obi ai ane ye hu no ane o bia be fa no ti kwansi me ba na sister bi to sister ne ba no so fu be fa ye na so enti ma mfa sa anye ye wo so ni ha enti me twan ma ntra enti oba na obefa na de e de akọ se me bia wo so me ni okura mpo enti ete wa na ya bobu bia frefre bia che na adwene enti kwansi na boys me ni bae enti boys ne ba na mka se me ya yese enti komo be chime ba che some se be bra I said obi oni so I had to do no mnim say you so na enti komo be che wo so na ko ai ana so nyam yo nyam ai be so solo neme na nyam e be bra no so oni no na abransa so me fa no ye de embre no enti ya ntia se enti na ya chepa no sa se de nwa no e ma ko sa ya nya de efi so bi da kra mpo no obi du sa kra ti so pra bi de e de ne hye nipa osuma no wuni ha yehu bia wa de na me fa ma enko sa enti kwansi na sofu ba ko bae ti sofu bae no se ni ho na no ho sofu na asem no sofu no so ono no ho e wo kwaso na musore we hu no ma hu bi ofae na mso we owo ne ho asinse ayare bom o hwe na ayare sa ana wo ne ho so wo ne ho ye dei sis ono na ese omo besra no sofu no na e kasa hai sofu na kasa na mso minti fa mano enkosa ana sofu no mano ye sa na so obi ne ne yere kura ba besra wo na nipa na yira ye na na so ye edwoso kwaso ba edwoso post station kwanwa ejubu sa sofu no sa ukoye post case ya na se menua e mo sa kura mpo ma anya kura me ye ko nti mano ne ne ye sa no mo nti ase mano emfa no enko tira ye na se okoe ti o so kan so mitim nya no mano emfa no kokod nipa osoma no woni ha na yire na ayi ni no musu obia no ayi ni no siesa da emfo so sie janu mano de mo kopa dia yenua no kra ne kra ko be dia werho mo amobaye munye busuani yenu obia sofi yenu obia nipa na se mo fa no owo hene nipa no owo hene ani anta timi bra na ba ko abruchi ene oye audio on dia no contact oye audio bra no ka se abra wanchire do a wanchire ne se ukura yira no mu a ene wate se wabafie kade ne se nka wo ye ke wonka trumika edi sukura ye dai eba wo small obi ene aba se wo mefa no ye dai emrawo onipa no so abusia no obi akura ni no adentina wo ya sa adentina me bra kaka se wanchire do se wono amba no nti a small obi no anye mofuma de mokura mabre sa no asa ka chembra so wabre odio na won san phone yire nti wabre nti yan fi ade na sei na nka ukoti a nka wo waro sei pa ahwe kwan pa ukunu aye pa
and was one chedo tifro na afi no ko na ko si wada to ma me ba ko odwuma on ba ho na se also no any panty waboa no aboa na matie o de awre ho be nam ho obie ni ho busani bie no a osi ho biem mode hie efri oba na nchen be di mo nsem edise ni eko 2 years eye moa na mode pressure kosi abna se wa so se onfa mode hie ne nsamra se wagya wade ana e ba cha da bi ye tene se sa amre na asase ayi ne da ne be mu no se de nim so Mr. Dan or the man no omo am from and I would not kotena kwapra ti ho na motie si ma beta kwapra se yan fana ma ahoho na ankorenti ene yan fi ade ni Dan or dem wo am from no wo de Dan na ma han nti oba wo Mr. ho one na konta nti na so na de na yan ko no kotena ba bia otie ye kwa wo de ho nyina ma han edani anani kuru demu ma wudi nyina ma hai yini niam nyina gwaboti na se sabi se wutu dem kura wuda de ya fa ma hai o okona anye ya o saba eda no de ma hai se obae no wona na konta na eda ade ntam we sa obi ti dan mu tuntun sa ene ko recontrol enum na recontrol for ka se ne nipa no entu no mfa dan ma ono we ka je nipa se wo de dan na ma nipa 90 million so no se bianka abusia nanka ebetua na so no enya de ebetua ono me dan no na wo de ama han enya de kure sa dan obi no de 90 million ebeduru enti kwansi ene ne no na no fa ba ko do gina asase no aba kwaja ade ayi ba se ai ono betua sa 90 million ama sa wo ma no oboa wutu na de no ko fie ansa ne se ka sa dan bienu no enti wo ka sa na tie ayi wono ana se onye bio ahoro nsa afiro tinanu ya be wanye mu na omde nsa e bae ho na obi bae hwan na de nsa ne bae no fa ba ko abna se wa wo fa no fa ba ko na papa ba ko papa no so se na musu panyine no omo na de bae hwan no ono de bre no omo de bae na me nim sister de bidi na chi no nya ko no sana Mr. mi no mo ko yie wa samai to bae tomba ko mtio ka mi hu mu ye te che na mu an se oba re control bi and also so na so e ba me hu mu kura o nka so na mu ye mo mpae also eye ye bo mpae wie na so na me se na mbonu so na so ye no so na se su pa dia ana so be so for dia sa no ma de bintimi anya isa ene etwa ko na so ni tie mu se abna se wase o mejai awade ontumi ngware bio ana Mr. Penyen ka se ne ofa ensano ento eno ono mu yito ho omkoe nti ne tie pe mu entiemu nti ma ye frɛ ne ofa panyini ono na ye kwae ne ho ade me ko bi kwae ho ade me ko oh de ha wono no ho na ye frɛ no frɛ se ofa asem se na asie eno so ade no ma be sa ade no mane on frɛ ni nua na obeye sa ade no o frɛ no se wone ne soma ne se ombra abna se wa na afren se on fan san ye de embra ne se ribobo ho a de to okay enti akirei mode ejapade no anuano mo ye no ehye mu nuansa sei se wo ba na beja awade na mu nuano wo mo nsem a mo ana mo hwe no de a adenti ene oba no ne nya sa tumi no ede dan no ma han akire wo na mebusa wo se yi me so me paacho ya bi wa no me de se ye do ye ho a ye nye achin me nua ne yare no anana ehia me titiri se de nka urade obegye na mame fi se ye kwa hwe a ye me hu me nua no a na roho ak ne su na me su enti na me de me se me nua no me de ne kwa yare sa urade begye no na ka brasa wa kwan a wode ne nam so no no bu nkwanje ko hwe na chi no ne ne te ho ne wadi wo ba chi na de wo ba na ye no no akwo obi ne ba mka cho mnyina se me nua me se mo fa nya sua de o na man nyina ne ye wa won abrasa wa di mi hwammo
wɔne deɛ ɔbaade preɛ wɔama wɔ dom ɛno nti na mekɔɔ fie hɔ a mede ɛyi no akyɛ mekɔɔ yɛ daa no nyinaa akyirɛ mfuyɛ no kyɛn ɛdan no na mekɔbɔɔ paa ne yɛtɔɔ daa no ɛyi a wɔ mu dware mu sɛkawe ɛyɛ mma abu so pipe ɔmo nsuo ne fam bɛgu sɛkawe mu abubu na mede bɔɔ paa ne yɛtɔɔ fie na mɔɔlo bɛsi so nya no ma yɛtuu mɔɔlo ba no na m this mark nti mote fie paa nti mo ana mo sii da ya nti nka mobɛyɛ saa deɛ wi hwɛ biribi yɛ o yɛgye obi adeɛ yɛ ne yie akyerɛ me se wɔ baa no wɔde ne nsa aba mo nua na mo de ayapadeɛ no hyɛɛ ne nsa mo nua ne wɔ mo nsɛm deɛ nti na ɔbaa nda so de daane ma ahan ɛno ɔso wɔn deɛ ɔnyɛ mekɔ hɔ a deɛ ɔtem no sɛ mennim a ɔbɛkume me soso ne nti tumi bɛn na deɛ ɔtem no bɛnya atumi aka saa asɛm no de akyerɛ wo wɔse abrɛ sɛ waa deɛ ɔbɛka ne wɔfa na me deɛ wɔnim me atiefoɔ abena sɛ wa ɛyɛ opoku mɛnsa kwabena poku mɛnsa yi ne yere no yɛbɛfrɛ no ɛnora gyataba ma yɛte wɔ afidie yi so sɛ ɔso wɔ yɛ onua yie enti ontumi nkyerɛ da a wobɛwie sɛbesɛbe yɛbɛfrɛ wo wɔ phone so abena ɛnkyɛ yɛbɛfrɛ wo kyerɛ sɛ ɛyɛ yɔ deɛ ontumi nka sɛ wonim da a wobɛwie yie dabi ontumi nka saa kyerɛ sɛ ɛyɛ yɔ wɔ hɔ yi no yɛhyɛ berɛ sɛ bi a ɛnɛ bena yawa da edi anim yi anaa memene da edi anim yi nipa asomasi a wanya no baabi kɔ yɛyɛ na yie enti wonim sɛ akyere so a dwoada yɛbuka sɛ yɛyɛ ne memene da dwoada yɛbuka dwoada obi wɔ hɔ no a kwasia da duru yɛwie yɛ anamanfo astate bu onketem dwoada yɛbuka wie yɛ amanfo obu onketem enti wonim da ɛyie no mobɛwie nti deɛ bɛyɛ biara no wobɛkyerɛ wo nsɛm mu na deɛ abusua yi kan nso wama yahunu na yahunu anamɔne a ɛsɛ fata sɛ yɛfa so ɛna wia yi Dr. Hepa Plus aba abedu ɛnɛ yɛ benada na munua no ɔne abena wo mamu sɛ mienu no ɔmo wei baako bɛma baako ɔmo wei ɔmo wa amanɔne ɔmo nim deɛ ɔmo papa na mu seesei ɛno deɛ mentumi nkyerɛ na mmom ɔmo nim ɔmo ne mo kasa fa wɔ no mo papa ho ɛna meka sɛ wama manu me ho sɛ meyɛɛ ne papa koraa no mea na mehwɛɛ ne vas menim nua yɛ ɔwɔ aborɔkyire abrɛ sɛ waa no anam de sika sii ne nsɛm yɛdɔ yɛ ho a yɛnyɛ akyinyi ɔkɔ sukuu a akora ne wɔsu a wɔsi ne papa ɛkɔn so ɔde nakɔ na me bra nakɔ awieɛ ne ba ne nkae ne papa na me koraa wakae me bi sɛ bi a mese wa sei abrɛ sɛ woatutu agu ne mmaa so wabɛha store da wɔasa a abi spark hɔ ama na ɔtɔne fos ɛwɔ nkɔ a ɔnyɛ adwuma me bra na adwuma no wagye wayɛ na mmom ɛnyɛ hwe ne mu nka ɔmfa nkora ne mfrɛ emusa wɔ mo papa ase ɛno deɛ gisa me bra na bɛka ɔsɔ bɛyi ɛkɔ bɛ 2 years na nkora no mfrɛ da ɛnti sister bi ɔtɔntoma ne me bra danfo ta yɛ ɔba no soso adanfo ɔno na mmiri bɔbae bɛka sɛ nkora no afrɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne papa ɛkasa nti wɔkɔ hɔ yɛ dɔnfo ne number ama yɛ sɛ na nkora de pressure si ne maame no sɛ why ɔbae wagye na ayi na ɛdi ka de kɔ hospital me ba hɔ amfa ma no ne fo a amfa ma no ne bibia na tade kokora mbo bisi ne o ma no tade kokora ɛna nkora no yɛ sɛ na ade ntina wagye saa ne niema no nti ɔde pressure si no sɛ ɔnkɔ pɛ sɛ ɔne kasa ɛna ɔnso nkɔ hɔ nkɔhwɛ ne da nti saa sister no ɛna ɔne ne kasa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne papa kasa nti da ko duru hɔ no ɛna ɔka kyerɛ Mr. Nyaako no sɛ nkora no afrɛ sɛ no aka kyerɛ
abra se wan se eno nhia no ena da na sister me di djuma enti wa fa kire ho ekọ me bra bi owo no awa hya ho na kwa akọhwe no ena obi frɛ se abra no na aba ha no okpa ho be ko 2 years wo si ho da enkrande pressure si no sinti oba ho na woni no ayede abekasa ena Mr. no ko ho ena osokoto no ena so bua wo se ebo no be ma si yo si ada ede na wo fa kire na wo ba hwe no wo fa kware so wo ba ene dey ana wo kokunu wo so ja no wo de sa abre na fe do wo fa cha kwa ede nti akra ne de on freda o friso bi fon so ne ba kro ne no abekasa wo so ba wo se wo so ho o papa so kra me ho so me no obi a number nti bi afa number kra ede e ma me na o papa ne ka sei wo no hwe da ko beti se wo se ana wo nhira no se de na me nhira ho e de na me nhira ho ma yare ko be me bra yare che no nya kwan tu kwan ekọ ba yi oba no so ekọ onti me friend da nti mo friend fon so anom ne no akasa ndi sa na tie omni se na ye na wo se na nsem no ka se nka on pese no ame no ebe fa no ko o ka che sister no ye de onti mun kan si ye no se pese ko ame fa no ko hwe no am sa o ma me bo be ja wade sa se nka pese meti kura po bio nti na o ka sa na tie Asem yo okay nyabotre abrese wa fa ne ma ni nyina o de nyabotre okay atie for abna se wa ye be frɛw na mumye nhwa de bi se o ya akwada se o papa ne kapre ana ne sempoa ana taku wodi bi ato aduane kora mu adida hweye na papa na amfa na no anka se mone amfa ho ye waja num bebre a onom adome wo ma esa wo ye ba o papa adome wa ekina mana ma oto na bra utek fm ha na be ka kire me die nti a papa dome wo ye nkopa achew wo wumpo a ye pa achew me yeye fa wa wo ho toto wa wo ho na hwede esese wa brabo eko ba bi esese uduru bia de obetumi akọ nanso ebe ye dia ma wo se usika ubenya betumi dia ye bibi pa ememe bro le to de bia ebe ma breku ememe bro se to de bia emema bregu hweyema meti ha mi wo mani bi enti sa kwada swa na wa kwada foforo na wo boa maame ewa kwada hwemu ya na etesei akwada ye sei wo yare ahohye aba ya de pressure to me si be ma so a na be ma hunu ba bi a wo mfa ni tinwura ema bro sa kwadanya ba bi si na wo yo oba ne wa bo akwada na so e de atia ne papa minu aba se sanwadwen na tu akwada ne fo na akwada ni nse ntwada ni nkohwe ne se nye se duabo e da akwada ne so nye se nipa bie na no ebia enye wenu mu asem nti na meka ni se wo bibie na no aka se wo frɛ chema wan ana de wonim na wa fra ka se nti enye o se nti na yeduabo dabi mo amu nti duabo ase no enye no nko na yeduabo hwe asante mai mu me ya kani me ya asante ni bema me maame abra mi nta me na nakwadwo brenya kyerɛ me se ye wo nsenkyerɛnea ekasa ye wo nsenkyerɛnea ekasa enti asante mai mu miti ha yi me ya asante bema te sam yi metumi aye nsenkyerɛni bi wa afidie yi so de wote ase de behu se na Krobea pa akyerɛ yetumi de ye nsa ye yetumi de ye niye yetikura yetumi de ye nipadua ankasa kura yetumi sheki no kwai bi so e de ye won senkyerɛnea ekasa san senkyerɛne kro na yetumi de ye nipadua wabra ye mie ya no nka hwe yetumi de bodua
yɛtumi de saa nsɛnkyerɛnne no nipadua no kwane a mɛfa soɔ yɛtumi de bodua me maame abena me ntam kwa me papa kwa mgya be wu ye no na abena bɛtwea baa sɛ wɔde siw so a na wayɛ de enye ɛne wɔworo ne mpaboa gu fam ɛna mo maame ka nsɛm na Twapiase primary school arisi papua no na sɛ abena ba no wɔworo ne mpaboa de mirika de wachi a wobɛfa ne hye de odi machi oni mirika kɔ papa ono kura no chesi ne chi no oni pa mama no otumi chesi ne chi no na nya ya Krobea me de no oche mentem papa enkwada tete eya enti emmo oma aso entia wone papa wanhwe wo sene kapre wan Ghana sidi kura atɔ pampese e de hye wo ba no a onua o ya pre de ense se wo pre e de ato ba brabo so na wiai ye befre abena se wa ye befre no na yebusa no sanse bu nyina Dr. Hepa Plus na wiai wabedu doctor akwa bebru ya na ohote sai nyankopon dom good bia ekoso kama good say ye hia se ya yes say me mano omahunu me enti se ye sori afri afidie yi so pe de omdi nka ye ne se omugi mi nsuo edidi kan wo office mame wow ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se me nom e ma abeda ase no a na matutu me miense ni nyina agum odi asem we ya mekan se mo se me boa misty boat wo you take happen ni ya papa no akokora misty enra mitutu bi no se hey yaw na dia na wuhwe agum saa no enam se Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a dia ka nyina aye yenkongo a en me hu se eboa me ankasa se me ko na me kodware na me da me ametumi hu se body no arrest en na ye blada awiai papa tu yenjidiem yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodo bnada na wo yere kura hu se anasa me kunu do bnada ene mguase kese nti edu bnada esese onipa bia pom eye den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so nti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene bnada so ye kaeka ye hu na ya san so ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana duro prekope na ebre bi atwamu a na ye press e bekwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wanka se wapomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne merenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ye dey ode kwa himpo enti na ye sere se ubetumi enya pomuden a odi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plasmos e boa wo saa kwan so na well being no ejina yie na dance a e be nyina no menka ne se afutu afra ye nuano ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebe omo ayo omo adwuma Hepa Plus Pavi Plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi obefre o se doc sebio na ensuo egugu me pa sebe de de pepa fomi na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no yemfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa ensuo egugu ne nkabone ne nyina afiri ho last time lady back mo university o se doc me de no krasem atadwe no so megere me ho de tu akiri pa what ya say adia na yiyi se katoa bi some take we bi yiyi free sebe na himfi ho no a enti na emane de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai wow Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc me de me ka no kra kire o atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nkoho no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem enise ode chemicals ene sisi ho sure because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asisi ne ba ne se ne de ema no
eche wo dan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti o ntumi fa chemical ne kura nkodwae ne na me ehunu se eye nsuo sabi nsuo keke ene di siesie ho na ya dance die yo ba na otimenka e wo take fm a we de ogidie mu na meto sure Hepa Plus Pavi and a plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you gonna need ninsuo na na atopaye no de obenya opebia okay ene me sheda e de ninsuo ni bi breo powerful me am tun so no ninsuo ni bi ache it be breo ninsuo good ti ukona unya ne topaye a num good ukona unya ninsuo so a num anade wo pe no mo wani nko honanom good ni nyina ne se ubenya Hepa Plus Pavi and a plasmos na mesre se obi wo honom a de kan nyina no na dwuma ni bebre se inti adroi no kwese dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yutitriti obi yafunumu samfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atɔduane adi but na dwendwen nyina ne se mi kodi die mi yafunumu be ye me sei aho ne yafunum be wo na na se obenya ne fa ho die eno nti onidie bebi ade akye adroi enye se adwuma na agina boso onidi Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de yekin etisa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duru bi eso nom mesra o try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti na embom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan nso tumiko good obi wo honoma na yefunu kesia na eye obi na asia tatai obi wo honoma asabie oni ti edwane kenkenken obi ni obi din komo a asumsem de ye rolling out say munye o be kam na atwinity e de anim guase be bro yes ni nyina mu na yesre se ma onipadua na ankasa nyene mu adwuma lady ba o se dog de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne se ne dentist e kan kire se onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuna bawo doc menya office on se e kan office a Matias but ontumi sign contract because onim se enim guase beba sure nti I say o penny pa batonya ni papa ankope Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc enemi am feel confident what ya say kasa ehu se o kasa akokodro bia bamishini enama dro ni nti me de me personal line we ma obi a wo ti take ene brand yi because ene de Hepa Plus Pavi Plasmos esese unya binom sure eto da na obi ho obu ne ho abomfia ase na mekura metumi ato aduru bia no ma na ne mo 20 cedis each nti owo 60 cedis ana 20 cedis miensa obetumi anom Hepa Plus Pavi and a plasmos onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone adanse amanone fo die wo pese wonso udibi nana dodo na e ka se doc wadro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital ana me doctor hwe me say hwe nyeme wa ye labs ni de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo hume wo kromom se ana bibia ye okay ase na san de wa ye slow je se ase adwuma na bro so ana tie ne haw enso doctor se onyare ono aso di adanse se ne ho ento no but onya Hepa Plus Pavi Plasmos ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya wa pomuden sure misra wo Hepa Plus Pavi
ɛna plasmos ma yɛmfa bi mmerɛ wo number ne yɛ 0542 807 907 0542 807 907 wowɔ Ghana ha de a ɛyɛ 0542 77 8572 0542 77 8572 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de befa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemi program was sister station we na brand tv be share me no say dog we dey minisika bia me dey ma o so me pese uhu say wadru no dia ma me no mani eso powerful enu enti na mabase me pese me be share in person powerful me say dey na ye ma no say dog we dey ferry kakra but so ko di could pay bi die na we dey ne kekese o ne me be ye dey na namo o say hye ne so chey eduane na wadi no just within a period of we know o say e free hope for the past 3 months imu ahye no junso yaw ene nsan bi a ebeti hye ne so wano maduru sebe panie kroma woni bi ankosu aga junso imu hye no ena o hwa ni mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me maduru akiri ena otese ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di bua o esan so wie o ne mpo no se de ye ka no unjindi na wo yo be ma fa kodunum tu akiro se sa asem no ena atu ni gidi eto na koma so good o se ne be me mu ahihye no for the past 3 months na ensan bia begu hu ni ne ma efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwo no wow na sa na aboa ne de agakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu apejame yes amami amehunu se mebe dro ne de nyame adom obi adi ho adanse na sesei ya jatum se eye Ghana dro because sesei yensa ye nyame dro fa boku anasi ginger bintum emfa ansa ye ma no me de me personal lines yi chew je na fre doc atadwi me ne sei doc me ba no obenum ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa ase bi yarewe na etete no me kra labs no sei na eka doc aduro no me nyare o enso se de wusi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei me kire o se de obeye no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Helper Plus Pavi and Plasmus Monica sa doctor that's out of we Dr. Ebenezer Ajamai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba onom na de sanu papa we abedwaso adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho sem kyeremo enya manum bi na keka me na me titi o na mom eya asempa no se wote asempa no a eya asempa no yofo eno na beboa mo kina
apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enu mienu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye du mienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwade nkrato yi atum. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ni kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honamu ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikreja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra da bia
sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 se wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa yes, see, Lavos and 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, correct. Ain't I say, a baby I will better Lavons and 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA Aji Ejadi Nkatuyatum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Adafo Yadamase. Yakoya Yasan Bebio. Aha ya 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi Numedi no asugusu awutie ene wiei ohe. Ende Ebenech Heba akache ena mote se yene Hepa Plus doctor yene no bonko no awiai ensemu a watie no diaka eye wanamuntuo se mpremprenya ye ka se wubewura ba bi eto ne yeduro bia mpremprenya na wakwa akope Hepa Plus Pavi Plus moslubi na wato famiemia wenje mu na se gina so bio onipadua no wa hoden ene de wonam enti se bibi dane chemato na nipadua no ho ka edane nsempi nanso se wunya aduru a ebetumi abo nipadua na ho den ho ban de amawo a da ne da no na wugina brane enti na wiai wura herbal shop drugstore pharmacy over the counter bi ebe wo mu na kase wo pe Hepa Plus Pavi Plus mosnubi na tobom numbom na beboa ama unipadua no aye kama na wiai mekam for traditional Dr. Dawood nso de amawo sa wo beba ejeso krapa dane a enkane na Metro FM ni wom no sada no amu na Dr. Dawood odine dwuma na wiai yehia na ye kasa yi akwanya no aba amawo se uni ebedi nkita ho na se uyo obi a oba awo ho aye den de amawo na wo pe wo ho so a emmo a wadama Dawood Eba Hospital na one papa ni nkohia menua ba adekode a abedane si akwanti ma wuntumi nwo no obewa afa ho afa bibia afei sa wo ye bema
na won so untumi nyem ba adekodi afiri no papa no behwehwe na wayi afiri ho ama wo be ma oboso a ebeboso ama atumi agina brane sabi asikire yade bi teteo emoja abruso mu hawo bi ena hawo wakote enemu yade bi a wakoako a enko suro kunwodwe yade bi na de wato fom ene wunia homka unia hoto sabi ye fawo fom ko na Dr. Dawood nye ni hwehwemu na wonfa eduru nka wo se wo de ye ulcer ye prostate mu hawo na wanya ana sabisisi yade brafo bi na abeje unipadua na boso ana sasaburo bi na hawo a ejeso krapa edane yenkane na maturu fm ni womu no unya babe wuromu a only traditional Dr. Dawood eba be bompu ni mpu ne number eye 0244 886437 0244886437 and 0201 681 unya fresh ahoma we ya Dr. Dawood no ankasa beje so no akasa na de wonti ase no papa no akirikiri mu so de amawo na awiei abapa mo enso ye the biggest online shop in Ghana ye kan onuaba ma enye da bia na abekuru kradi sika se be bekuru mu aba bedidwa wan hwe ya enkofu bia nkotwa wudwa boto ya nkote waboso wo bag ya nte ana ya nte ubotom amfa obi bia amfa nko sesei ubetumi atena fie enam de getarization nti wo de atena ofie mi enidwa enti iPhone ana wo Android phone ne kita wo no ko Play Store ana bra App Store unya bedru so a download ya bapa mo no se ye download wie na wunya wuramu a ade bi oni pada se ne ya no ubenya bi ato e de free abapa mo ha ye shop no ye the very biggest online shop in Ghana wo be order de wo pe ubetwiaka ba bi a wo bia no ye de wa de be brew ena se wuni phone ade be download ye app ya ade nipa wo pe bia ye ton bi wa ha o ye use wo kitchen nioma light na fam entade a ye hye enioma ye di nua na aye wo de ye number nso ni eje frɛ ka de wo pe ye won bo nche otua ka ne yemfa mrɛ number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 arafoni ade hye ye kwa homa ne so abusuai nipa ono de na ba yanim ha eya abna sewa yenya na wahoma so abna ma ha abna sewa me mo ha o hello abna wote me nka me mo ha abna sewa krache san ye ho adwuma mame na dinio ebeyemre awia digital heba fo nso mo mame nchiachia mo na me mo abaso digital heba fo me chiamo nyankopon inhira mo digital heba fo onom na de grow fine herbal tonic no aba grow fine herbal tonic ye digital herbal fo na de aba ene se wutie me na wanumu ato na wuntumi ne dia weda no se ne aye no yade ne na enam wiem enti pe grow fine herbal tonic ni bi pe grow fine herbal tonic ni bi nanonom titriti ye che wonsa ne wonan edua na adwo wuntumi na abesore na oni paduam nyina ya wo mrebo sebe wonsabuo mu nkoyie no se wunya grow fine herbal tonica ebesiesie ebema ni padua na gina so ama nioma nyina nso ayadwuma kama paadi amawo se wuye obi ayade bi abetie dwawo wo ye ohwie nye yo yade ntuni awoto onunum grow fine e ma hoto ntem ena onipa se wonyare kura na onum grow fine na e ma necessary vitamins no e ma wutumi nyine yie esa bo ho ban tia infections ahodo efiri monten ba enti grow fine herbal tonic de eduru na se eduru na oba misti herbal kolinake ba ni nyina wo ashtown murum ha se wo ba PFA pharmacy wotafo ni road ho smart de ba wo bo ase eni ba bi eto onu obi anaka se opi grow fine herbal tonic ni bia wo benya bi
na wono no nso a ebeboa wo pa digital herbal fo ewu Kumasi amakum ha runabout ye be Bank of Africa no baby a wonam bi a wo bete se car no nam na ye grow fine o den gina natobi na wutobi a ebeboa wo ye number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresh ahoma we ya grow fine herbal tonic for ye beje so ye no be kasa na de onti asie bia no awiai ye ne wo akasa ede aka ho awiai abna se wa ye di nkan afre no enra ansa na asemi eba ha ema oka kire ye se okoye eyie bi na onim da obewie yie no owia obeba eno ye baako ti ye ka kire ne se ne ye tesade a ye befre no ewa ahoma ne so na ono nso fam kire se su hyefa wo hwe no ye muya enti ye befre no na number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line. Yedin from ujina so sesi na wo package na so afedi abamfrem am ye bedru ya ye wa bana ewie ye de watumi afro bi ane o de give the benefit of the doubt san friend bi o mame enti enkoma woni jata bedi ye de wo ye nsam ha na sabe asem ya abusuan yi kan yen ya gidia ye me enti eho hia sa won so fam de ebeba eho hia sa won so fam de ebeba kire se ye kan abusuan wei untumi nya won bone ye kan abusuan yi so untumi nya won bone kire se ye ka kura abusuan yi ma ewo won so abusuan mu se ma eba awade mu anan pompna twe mu a ebe ye abusuan ntam muntie se wo ba kai na watie ni ya ma mi ya nka se yemu kire se sabre wasane na boso mu sika 30 million nke ne mire ya nka nye sika atoa ede mawo ede hwe wo ba enti se bibi se yakwa akosi a abusuan yei udi ni bone a enye yie enti enne wonso wonkire mu a wowo ede fa sansem abusuan yi kai ho no bra na fa betudwa ya fra wagina so ye ne wakasa ye de wabeduru fremam hello wa anye so ya kate no se wonom nsan fro ya fra wa amfa obi foforo frɛ wo de wafa wodi nipa na kasa asisi wo ye ko weti aba de achi amama nse misa kwanya mienu wan na baby apesa wodi busa no busa na afei menkwa ha enkoye made mra de na apesa obisa maame wakuma na bra no wa wade ase no na abusuan na mo ne ntem te sei na meka se ye do ye ho ayenye achinyi wo na mo ne ntem te sei be me ntem ye kama kwa ne no aduane ma no wani aduane no ya no amena bedibi astand ye busa obia abrasa wa me fosufo busa brosem wan ebre bi dui ma na awade na se na mo mpene so bia na aye ntokwa da me pa cho dabi tamo ane yare ye me ne no ane etua na mo me mani ntua hwe me de ne ko me de ne ba me ni abrasa wa ya me madwo akira mte aha me kase sa abrasa wa se me bo a won ka me mamenti wo bo ni dua wane bo obi dua abrasa wa ne makuma baako ye ka akire ye efie ya ho meka 50 million wane bo ho adua abrasa wa ne bo wo kunu kwabre poku dua me antoa me so ya wa se me gimi nua no me fra abna frɛ wa ma na madane dua no mia na mde ni nyina poku ya sisi a wa ya poku ya wa ya de sisi abrasa wa kwa ya de ne wa kuma no aboni dua da aboni dua e ma enya no e ma ni nya ba man me ko dane no wa antoa sa de ne ko woni makuma baako ye frɛ ni dwo wo mo konfie ya ho
mete ɛna sabronum forest bi nsuo bi wɔ sɛ ai bia mia na metu me na de me nua to kam koye fa ho ka me kwaje sa me fa dropping me ma do akire ya abrasa wa bedi me nua na wu ya na ne ho fo no a ebrebe na obo onudua no ma mo date no ahanye date wo de obo wie asa na o se wa ye dai enti no obo onudua okofa mpena me nua na ba dwom no be ye na adwuma no na ono so akofa wo be ma foforo samom ho yaw na ama me nua ne fa ne trim abrasa wa na fe ye de na abrasa wa san bodua me makofa be ma na ye yi dabi o me se me nua me sere o ma ono wa ha me nua no noa wa ba adwuma mu no na abrasa wa kofa de yen tiase ne se diabo ne se wa ye dai obo ne se wa ne efia no a wo mutimu no wo se maame dwo no me nua kuma na ne ye akolafo mienu na tifia we se me na me ye fie wura ye we se me na me ye na wo de anya ye nyina ye de eno ho na akoba se duabo ebem na me nua no kogina ne yiri achi osofu kogina ne yiri abrasa wa de uboni dina ene ne wono so wato petetu ene okogina ne yiri yachi ehɔ ne nsuo no adi nya mebre okay ana che se me fan se efie ne ye kumafo mienu ne na ekon krafo mienu me na me ye fie wura ayere me na me ye fie wura ayere na we board ya na we kwotai ne yire chi so we kwotai ne yire chi na se opa je se wono ne ye fie wura e dua no ma dua no enya no me nua na kwabena no kwotai abrasa wa chi ya ti ase enya no sisi amu nua no ne tibia mu te sei se de nyame no ane yesran ko ye se utimi nante ana se nante ane wonante nemum wo kasa no ho a utimi kasa ana se enkomo ne namba bi emfa dimension wona ne wo ma do sei mienu oba baako be ma baako sisi enkwada ne mienu wo hen fa sisi a enkwada ne mienu nyina wo asoro ho e wo amano ne me na me ka kire oh sa se ne ye anu ane se ye wona na edi ne mfa so anu wo se bebu mi kwase age ma me fie ebra wode ensa ba ye nkonwasie bi kɔ so e ma mo ka se fie no e bi a se wa wo so abrɛ hu nti wone wo ma de e fa ana bibi sei e pa cha abrasa wa de bibi a nkoso sa kire se wo beto ne nta ono a wa ama ode soman ana wo beto twa ana me so fie me ma ne ya entiase se menini ni ade chi entiasi a obi gina ba bi ka se krata ekuta mu amde be kire ye fake enya papa enya original mo ana makoya mo be so mzai me so mfa ne de emra sa na so be ka chen se wo no so mfa ne de emra na mo se de be pa na ama se wa enya abena se wa nya hoden kikikiki ase otwi afa abusuafo so be ma waja no na wasan fa mo se de ntira de na ama na membo sa woni mi se ya jimi nti wo hunu abusua ya jimi te se akwana abusua da ya ye franto akrobo ne mo me kira bra se wa se eye nuado enso wo hunu se ya dimu se abna se wa fa ne se abusua na jimi ya jimi nti na wo ye sa nti wa bo me abra misu ti abra se wa wo mra minie me ma jo akira me ya jaba minie abra se wa ma kira ne bo bra nkira me amesusu me nkira me de nkira okay ye fra abna se wa onfa jataba nra ne nkomodie asase no wasa asase no de tawo da no krata o asase no krata ni nyina wona nsem enti enya wo de enti tron ho fre wona fa ne dan si no na ni na wale be mara na so na na me wale o so me chi mo bala me be fi da na wona da be kuma e me chi o na ka ta akama wo de me chi ba wale be me ko ta video o de ba na be ma no hospital ni ko ami ni na hospital o no so ni na hospital e bi me bi adanse so ni na hospital to me chi ho si da do de ma ba o te
what the plan? Necessary, I come a water pathway. I come a water pathway. Then you are some say, don't know what you are back for 2 years. You know, I'm not a living champion, let me have that. And we see me one in. No one sees that. What my sister? No one sees that. I mean, my one Burma. And no one say I will make you know. What's the Burma message? Somebody look for a call. After you know, after down, Mamma. Look at Mamma Danny to cause Papa Panacotti. Your Mamma Danny, what the master of Panacotti? What the little last time? Look to the baby. Look at the monster, my boy. Fine. Woman is too heavy, maybe, woman is too heavy, maybe other. Again, time. And you are someone make us say, what do you say? If you don't want the one in the know about it, so if you give me on the water, so you have to say, what is that done it all for that? You never pass, you flush me from me. Not to inform you. Now, my question is to be there, apple. What did you know the minimum? What class more than anything? What the look of court? More assassin crack, I just a woman. Blind, yes, we could have somebody the it is not that I remember of money. Let us see my other friend that day. They were coming. Let us see my other friend that day. I don't know what you did me. You see, we are not really in the street. What is the water? What are they doing in that? They can't see anything. I can't see no, there is a pandemic. Why do you feel about so? You must say about so. What's what funny money now? I brought just your own way. Black. That's someone make us away. Thank I, and I will do that. And let me tell you, make us that. Then Mama wanted so many years. Why only 2015? But she don't know another thing in there. That's why Yalin was you don't want to go to me. Maybe next year, my black. My cousin. You hear my Muslim family. The Daya Muslim family, mammy. The Miss Yasa Muslim family, mammy. And the top of it. What's another my Muslim family, mammy? You call to some family, my Muslim family, mammy. I mean, you took on Papa Yari, the Muslim about 5 years later. You need to call the area. You must die. Taking a banana, but you're not in the matter. You know what, Maka. I don't know where I'm tired yet. But you look at Tommy Brown this year. That's what I said. You're tired in the public, and of course, it's one of my demand, looking at down and making a room. One mamma, the money that you do other. That's a minimum almost in the system. You know what I'm talking about. I need to do the system. And I'm going to do one dimension. Quando go Mariano? No matter what, you young man, you can woman do look for court, you know, you go already da. You didn't play enough. You die, what I come, mammy. You mammy for me from a woman, your papa. What coming to your man or more requesting some? You can't send my woman, you're done boom on the show, you're done what you say, yeah. You're done what you say, I'm done before I can't. Who was that? Blah, office is here or four. Okay, different from the Onomoka. What's the diamond? What's the monster? What's the trouble to the fire? I didn't go fire the end by. When you're in your mouth, what's my first question? What institution? What you and then the first time. Why you are look at them and say, oh, what news that you do the same? It's not all. And that's it. What does it go around? And this is only sources when I have that before. Also, says in the market. Let's go to them and nobody makes the family make some more. That's a shut up on me. What would you crazy? But still, all this time I get saying. And you only another, and I don't know much of the fun in Nicosia. And you see what you are. No, because I know only the timber. And you have to. You shouldn't know that's not catch on the set. You need a family of happy. Some of them will not put your drama. There's no real to the phone. And we tell you in your name of what shall I do the phone. What's the matter? You know, so many men who are present, but I'm not Mamma Naila. It's a family. Let me know asking them a family. The first father, Lima Neaba, it's a
fa afremo mi na mo so fa na mame mo fa na mame afa me se be but me tu kwan akọ ya we mo so da me ka da for country bay me ko here no wa ye nka ta nyina wi abi na me ka na mame ni mi so obi bo mu da ko passport ni da bem a le busa bo ni ba na oba o le busa say ye ko e bi le fi ye ko to se mo ti to dan mi ni ma mo dan mi ni so papa ni so chen ye di dan na mamo wa fa papa na ko ti mo ti se na to o fi o le ko to se ye no wo ti ni dan e no awa le oba ni so na ni ye so no ke ka ti da o ti dan ni de mo po ma ye den ko wa ma ye ti mo ti ya mo pe mi di amamo e na mo ti na card ye ko so bi ko ni ti na mo ta ni ma yes, we're very glad to follow the map. Most of the time, a mom cousin in your mabra, and what was here? What to know, Junior, my missing baby? What to know, look on my more cousin said, I want to know. It's more for me than some. So, we are about what shear me. The young summer, and spending your radio now, the young summer. Call me, Mamma, call me for her, and I need to call the bishop and your own papa. Papa, I did money in Papa, we are just with Cassanti. What's the matter? Papa, say, the young man is still good and some son of my own. What's the matter? I really can't in one manner. What will you stop the big Yamamu? I come back. What do you know, Massey? You know, one more. The fact of the man of 2 coins, what is that school? As you say, I didn't go. Okay. I don't know. Okay, man. The only thing that the Mr. or never catch yourself, the man supposed to be your India and a major. I'm not going to the bride, and the funeral, when it's 20 that's for sure. And I'm a diet. I change, and I can't tell you already. What's my fear? I will go to try this time. And those where the blood is and I caught to swear, the court to cut yourself. And this is a few one uncle being. It's not a son of the people. Let's do the crab upon a statue. The little area, and I did down a mountain. And I wish to try to be so crowded too. The school, and never about to study the session. One thing to see a Papaliale, and near much of the family. A bread almost begging son. Last year. I'm not going to California. I can't compare with my customer, but they can't see me last year. And I only have to do my camera mobile. Because I'm so my new. Come on, and I come out. It's all my new big slow. Yes. What did I not tell one among Papa? I want to see the end of the sun having. Oh, no, you. Come on, that day. Of course, no system. Excellent, and now will be as I attend a Japanese. You tell that. I say, will be as no we are attending that. What to be that? If you want to Japanese. And then you said, I'm you. You will now only contact you from one out of the prayer. Also, you are. Uncle Fana. Uncle Fana. After the military questions, and what I thought of that government. Don't know what just a kind of Japanese. You are going to keep a okay. Abrase wa akro no ono na motie na no asem no na awrai senka minyane wo fon so a awiai ka be mede ana se minyane wo efiduai mu wo teka femfia ha enka be mede se kasa no o kasa no onte ono an kasa ne ho ase ma memua no menkasa Eura abna se wa kasa wo kan onte wono ane ho ase jata ba busan se no last yi no obi a omu ye che na japade
me see obi a ongu ye cha wo na wo se ebusa nipa no miwa wo na wo pre ejapade no nya busua no abusua no nyina so ne se abna se wa tiamie asase no ani fie no enye wukunu dia tie dia meka no se wo ye bema na wo ye ejapade wa abusua asase so a wo de cha wo ma enye ye yanka ne se eya awade mu ade muntie enya awade mu ade abusua na provide asase ehon krata omo kire se maami a ono oni wukunu no ye ejama ono ana ti ni sika koye asase ne ho adwuma toye ede ne makura mienu din in the year 2009 and wokoto asase free abrodwe ase among from stool land ehon wokoto asase we free ne ma edin and wode ye na eye onuado asem omo ye jama wo no mo ka yankwo hyehye na yenya baabi mfa abre wanto ene yakoye woni wukunu di atratuo ene yesi ene woni wukunu nkonkotena ho na wo sa woni be ma na gya ya wo kokopre se asase no ende ejapade no wodi ewum wo kokopre ana wa kasa no wonte wa wo ho ase se ne wa wo kasa no onte ono ane ho ase ana adana se maybe diebo e wa awade mu kura de na maybe die why e maybe je de asase we so aye we e de na ma mumu bi de na mo je what are you correcting mo je de ena mabusua so maami akire ya wati hai asane na bosuo musika sa atam 30 million oba be ama no senka wanfa amwa na nka boy no ba this time ko nya abruchire okoi akora no okoye maami akire sika sai na afiri akwada ne nsam abasa maami we nsam se maami mire bi sa 30 million na wo de maami no ebi amaye ne 3 billion kura me de mawa akora no aye sa de no na nipa no aye saade we ma wa wo ba no se wa no wo hwe wo na wo no mu anya mfaso bi amfa mfiri ho wo se ba abeje obejapade maami akire kwato ben na mode asase we hu asem koye me pacho me fan ko ba bia fa na mo koye red control ana me se me de koye eno kra me bre na me ma no e de koye se wo sisi me ade me koye na mbusa na ma ne se me kasa asase ne ye me amedia ena plot no so me ana me che na me le ma de foundation nyina na me si wo bless wa wo kra ba yesu ko ukunu si janya me dia me sister ne dia ma me pese me hu se bra na wo call rem control no na ye bra unua ne ba ya na onya baabi ntina na abna se wade ne dan no ama han no enu kunti na mo call rem control se rem control fo nko tu nipa ni mfimu no na mo call ne rem control fo che ejapade da bi wase me ya o ma ye nkom family nu no ano eye wo no amenu ane dan no na rem control fo mutumi cha wa ye majapade so ma nche da me kan ya no wase ne me dia ha de yanka we nti fa court eye mate eye eno ana mehia why eye adofo medi enkomo a etosomienu se bi wo hosa Volta Drill Limited for mema mabedwafo abam sese ya e wo sa asem we ho sebe mprempren ya ye ka sei oba Ghana ha onumu enimu nsuo tu na obetu atu ni yiye e de amawo eye Volta Drill Limited ene so do ho bo won na se upinsu papa ene atu a eye won ena ebeboa wo borehole drilling onumu ya de blowing pump installation pump servicing ni nyina wo onumu yo oba hojo da abanya ye main office ne wa ha oni emra mehia na yentu nsuo mfama wo ya number eye 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 ofresa homa we ya Volta Drill for ebejo so na wi nana ya Krobea Asante Dr. Mankwani Ewurade fie ba center Dr. Mamenchi awe
na wie me chia pa papa yi owaduro nwanwa wodi yetremu adwuma enti wutie mi a wutie mi sa wuye obi a wonya chemato wo trim wa bra wuti yade bi a beto so do wakwa enkwa bewura awurade fie heba center ha aha na ni da so de wo wate enamu yade bi no akote wonya twere yade mojabro so na Taford stroke yade waye mrempem opa wo na ema ni nyina no brana bewura awurade fie heba center ha na ahoto ewa ha Kumase Kronumbo sie Red Park ho de wo your number is 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and now we are one simple plus phone to kese orum na akofa ne padiaba se uyo obi a ope phone accessories phone ho akade onomo a ede papa no aba Asante mu Ghana mu mprempren simple plus for uniada sani se wo pe charger papa ope power banks, ope batteries, ope covers, ope iPod protectors, hands-free earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth, and a headset. Phone access you be with yano. Dear papa no, dear simple plus dear no. Simple plus ne brand no 100% solid. Unya ne phone accessories ni bia wewie. Ubetumi abetu bia akoton, ubetumi abeton nkronko akodi udwuma. Bra Kumase ade hyeman ye ne Dr. Caesar de animhwe. Na kajetia G2 enhwe animu opposite kejetia G2 Dubai G2 opposite yaso ye ba akonso ho beto ne nkronkonso na fa kodi udwuma why your number ye 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa homa we ya ya bejoso nana bi akwaba ya ni nana umpom to say am yadum okay ma mema enipa etie menne entiase enipa enye yere anakunu dia empo enye madia eye abusua dia kwabena poku mense yi a wotiase yi se kina bi oda forma enye ne madia me mete hayi me nya me madia se kina bi nyame mfasa ma me da forma mamu eye mabusua dia mabusua ne wo me misu to me mabusua ne be decide say wo me ba we kura memo abase ana me ma amase o papa ti ase no on kan sinifunu ana na yie kura ase ti se ni o ka se be ma na busua fo je no enam court to come so amfa obua it's a lie obua it is not true yen kansem sa say nasam na waka no watwa ne tia o se wiase ye ba ne kwa ya mfa hwe ya ma enti abusua yi nkofa wo majapade enti ma mutifie ho no mo nhya ne nso se fie no abena se wa se wa hu se fie ne nye ni kunu dia eye ni kunu abusua dia enti wo mo mefa wo majapade mo hwe ye o koye giga ma mi ni nuanom betumi etu afiri fie ho nya wo dia nya bena se wa de nso dia na nabi na de enuomienu na nabi heba mixture no na nabi go heba mixture eni na nabi go heba capsules enuo na ye de ninsuo emembene ne topaye no enuo no a eye enemu yade ho adwuma ahotutuo eni woni a wonsabuo nye no eye ho adwuma no ni wura na ankasa wa ha na nabi kanwo ne ho asem yi kire ye na wi yo na Krobea meda wasina machia watifo atifo pa ya mutie me na nabi obi be frese obi frɛ me ade wi ya musi ehwahwa me no in fact manigisem obi frɛ akɔtɔ aduro no ho atɔ no ntino emnane a wɔbɔ me ne mpa ya wɔbɔ ma me ase ɔkɔ ya aduro no ye de kyɛ no enso ɔtɔi na woti sika tɔ ade pa o moka ni mo tɔ ade bɔne a ene waboka ti na nabi aduro na ye bodin no ye aduro a etu infection ase enemu yade se wonye enemu yade wase na keka wo ensu gu no pampa wom emu bia etete wo no hwehwe na nabi go heba mixture ni fani so no no to pa yana no pa mienu anwumre no pa mienu anwumre mienu otu yade na se de bia na meka se yade no wo sa wo ne wo hu kani se wo ye wo yere se wo ye wo mpra se wo ye kunu ni nyinara mo mienu na mbenum
There's a mutie de me kan na mo ye ne saa modi yade ne sunkinim obu ho a wo se waduro me num ye me nkwa na me num ye nti unkwa wo num a ebekọ na wo ne wo ho kan za hyiamu ebe saa ba because of say na wunya yade no modi hyiamu ma mo ne bia kodi oba no ho oba no so na nya ya wodi bia ma be ma no nti mu bienu mu nko yade no na bi number me de to mframa mi wo de me se wo soro fra fidie yi so ana se me soro fra fidie yi so a frɛ me yen kwetwen komo a ya che de me kekan yi so my number is 0549 99 92 53 0549 99 92 53 awadia egufa nano nano pe ya maybe wose wo ye assembly man wo bogu wose wo ye adwuma wo ba bia yitwa awade mu osie ye yi na wose awade aya ba wo manim egu efa aye enemu yade na egu awade enemu yade infections na egu awade because of say bema amane bema afom amane husane ne ntem wode no ka wo ba na no husane no oba no so empesa bema bi wo so ne yire anase ne kanchema ahimfie ho asai bema pia na gwe oba gwe ne se okompra ho adentina fa na bi aduro no ebi wonunum bi na wonye wukun ba abosoji wukun de bia me kamse ne maya ne ze wo hwimbre so obi hwim wukun a wonsa be kan bebre ma bibi no maduro bia fe de frem ka jem se na bi waduro no obi nware yankanto bi ma nam se ei mam ya dai hoti de bi aduro be de obi num no de ba kunu ho a nam se ani ay me stressa ozo obi num no de ba kunu ho a ubodu dua kora onsai nam se na ma me ade na wozuzu wo de wozuzu wo hu se aduro no ye se wo anu bu hu se ye enti ye be de ma hu se we wo kunu na se be nyame ya na metu aduro no wo dwase obi koto aduro abede wo bisa se wo kunu na yade ne ye de sa wo ye de ye twiti yade enti so obi ko school ne se wo no aduro bi ne se wo ba kunu wa ne ye wa wasem kwa sirewu enti me sirew oba wo pese wo himfie te aduro a wo no mfa wo no da bia meka epia efin efa wase so obu nsan wa ya se ye wo ya anazo obu ha wabu ne nsa wie no akire no ne nsuo bi gu no sa wo ha we nyina aduro no bitu ase obi dware wie no ho keka no wadana ponche onkompese nsuo kura be ka no ho no maduro ni bi ma me wate wonu maduro we mesi ubebo nsuo nwuna no pa wie anwumre unti hu biew asempa na me ka kire wo no mi ni atro de bia me ka me se me di atro kire wo ne na okoto aduro no na se mi enya se na sta mo kra no te me nga wo ngoto biew nemo minim de America aduro ya me se obi anu wa wanu maduro we ya won ka ho asem obi obanu maduro bia na waduro die my bi efremi frita krade o se ho mem ka se hodie ta di die aduro no nya spreading no ndi o se wa mane nkrofo atobi di amane no onu aduro no ye kama papa nti ogusu di ada ase nti memfa bi mra ta krade ho ya wo pressure me den timisro yidi bi beba ho da aduro ni die se de meka no aduro to wonu se kukuro adanse ne di akire oba wo pa wo ana uri nsen na asai obi anyinsen bebro mprese wo ho nyina bi bosome miensa bosome nan bosome num na asai adai na wonkonom na nabi ni bi adenti numbi na anu abehu efi ebeye firi wa himfie anazi fia ebeye firi wo hunam won say yes na yade tiumu yade we ntima akola entra wo yam bu ozo wanyem no yesinsuo hiegu akola no ho wano ane ade ni nyina de mekanya ya de kro odi eno no maduro ni bi fatopa ye no ne fa nsuo no ne fa nom ne mienu ano pa mienu anwumre what yesi wono ho kani be ma ne bu ozo a na infection ma ne memba ni hunsuo no agene hotimi no ba hiem but ontimi nyinsen oba sa wo ha we bi ato so a nonum bi ebe yensuo ni ye ama wanka se wo say yes afedi wo gina se bema na bi go he ba mixture no be se a infection dura ye ka ho asema ye ni size
my bia na se wo che ndro ni bia ya obaji bie me se man ni si wo ti ton ndro nu krade o se wo we ni adro ni bi tu be o man ni bi no wonu adro no so yes adro ni ya adro afi de na no krade wa dru mi fie o se wo be hwemanim wa ba mi fie se wo ba be hwemanim ano ko siada one ne yire enti misra tiefo ye ntum futuro ngumani adro na ye bodi sa no so no adro ni bia emfaso wo papa emfaso wo adro ya obi di treat white di pano afrem say white ha na yire na me chen man ko to adro ni bi oba na no adro na ni kru frem o se na yire wo kompo na ne na me say papa asma wo ka die no me kra me nim se adro no esa kompo no was massa me se white ne dey treat o na mfaso ye nya wo se kompo no e ka o mabo ho no na me se wo se me ka jiro praise waduro no esa kompo na me se papa we de unko an we hu die na nya me nwanwa so kire se ye koye hwehwemu a ya professors ne ka se yade akase amete se aduro no same ebe masum chewo no ebi na eba mu no timisro utie me se wo sa problem no bia no bi obi a ya utie me ya sa de bi she o minimu no nunum bi the said the minion e ka ho asem no wo so be frɛ aka ho asem na bi go here ba make sure aduro no ya to ogudwa so ba bi bebre ene nuro no ebi wo ti de bia me ba afidie so a na makeka ba bia ye ebi wo no ba bia miminim no na makeka se bi ben wa o man tem obi gura na nim se bi ben o wa gbowura hwa no akopɛ bi ato ti mi de tutudwa nya kasa tenten ene ma aduro ye nam kasa bleti awa bi nam sore na afa number na afrem na akoto aduro no bia eno ne mfaso mu ukom PF ho o Tafuni Road PF pharmacy ukọ a obenye bi anase apidank ukọ a obenye bi Misty Heba ukọ a obenye bi Corona Keba obenye bi Dani Heba obenye bi ho Hap May wo Asafo Leba ho ozo obenye bi and Fred Mens okay bekwai ukọ fojo no ni shop so e wo bekwai krom dua no nyina ukọ a obenye bi ho Bogoso ukọ Unique Heba obenye bi entonso aboa so Simple Pharmacy ho ukọ a obenye bi Adum Promise Heba Kasi Great Amsap on Samsung office no edi hwani mu ukọ so abenya bi entonso White House anase China House ukọ ho abi ho Brema UGC Asabre Junction ebi ho Kwada so Pokan Junction ebi ho Abuakwa Oses ebi ho Abuakwa Pure Leaf Heba ebi ho Arms Heba o Abrepo Junction Top Amazing Heba o Ben Tafo Methodist Asonda no ho a ejoso ampaba me come for your healing Heba ukọ so a obenya bi ho Boy filling station on by Junction adusa adusa Heba clinic ho ukọ so a also Boy filling station on by no also bi ho so for right na tet Heba e wo bi so Casablanca pharmacy obenya bi ho Chronom Big Brother Heba or Chronom police station no and I really for mom bembe ho ni nyina o mu nyina to bi o Chronom ho ukọ obenya bi Third Junction Juruponia pharmacy anase KK ukọ so abenya bi Juruponia kwana no sister no ton school bags no na akua onso so eton bi wo honom Apiedu Sombo Heba ukọ a on community center ni di hwani mu benya bi ho ana Abuabu station Ramatu onso so ho ukọ a obenya bi honom ahojo adehye FM ni Kumasi FM efie honom a ukọ a obenya bi ho Abuabu number 2 Tofik Masalachi Minua Robert onso ton bi ho ukọ a obenya bi Korango Living Home Heba Living Home no police station echi ho ukọ so a obenya bi ho ena ayeduase 4 junction so ho drugstore no ho no oso bu ho oboase fo mo nko Smart Heba Smart Heba oso obenya bi ho na bi nya kasa tenten na madure nam e sad me number na to frembam number ne 0549 99 53 0549 92 na bi ma no disem abawie ye memfa enchia moden e ma me ho kani oba pa Joanna oba pa onem kwala ni nyina me chia mu onhira won so adofo da na bi ya
ɔde enupa abedwa so ena wiai eno aba abesumi na wabekasa de akyere wa awutie de aka eye wanamo ne ya obetuo na wakope enuo yi bia hwisu sebeya ebeboa wo ene Limbo Wave Enterprise for nyankopon hyiamo se wo ba Kumasi kuro from ha ye ni shinola ena edi animhwe ye ben IBM NJ ye ni akofa molten tissues no aba onuada sani se wo be hia tissues nkoa dia eya ato molten tissue ne bi me pa cha wa auto tissue sei wo pe bi atu aton ase sei dia ye to na ye papa ye molten tissues no ye woni tea roll ye wo de ye use wo kitchen de de pepa ye nsa restaurant for ne choba for na hotels for mu nyina mu use molten tissues men ka say dwuma ni o mani mu baji bi na won so koton se be ya onsu benya won nsa no dwuma ye ne an ye de fit life natural mineral water nso aba mu amutu nsuo ton we momra na mompe fit life natural mineral water ni bi e kira kwan ento mamanfo kire sesese no an obi ato udwuma die bi awudie no ya ma fit life nso emrase ye number ye 0550 115 013 and 055 0595 850 042 onyame wo ho heba fo enso de basa heba capsules no ene ne ointment aba se wunya basa heba capsules no bi na so memene a oba bema eboawo ema infections ahodo a hawo ne ko omre we wo mpamu beko yefunumu ohawo bi a wanya no ebeko sebe obi oho a ne koko pai ne de ohawo kese pa na abre no ebeko sese wabeye mre wo mpamu a kwabrane yi wo de pe basa heba capsules no bi na memene na enka wasebo mfama wo na basa heba ointment ne de se wunya bi na se enonso odi use a abatan no asabra entosi ahohye pampers rashes ne asram ebi nya oba no na wo panyini kakaja oseye ni padua mu ya ne honam kankan ni nyina ebeyi na firi ho ama wo nso anya ho basa nu pei oba KNG Misty Heba Dani Heba PFA Freddy Mens any baby etu nu bi anu abenya bi frɛ yen wo 0244 2677 25 awiai 3P garlic mixture no ye piwak natural health for na ediaba se uko Misty Heba kolenak de Dani Heba ubenya 3P aduro bi se aduro we se wunya bi na se wono mo a wo pressure no ba bi ene nam no wo mpe obeda sorry na nipadua mu tutu wankasa utumi hu se umogya ani atrantwie yenti ya na nipadua no ba bi woso high cholesterol and immune system no are very weak se hono kura na se unya 3P garlic mixture ni bi do no mo a ebeboa wo ye number ne ye 0248928824 and 0201000021 ya Bolivia Enterprise for future life smart food no senka wunya bi na wadia aduane ya ye de san yade nke beboa wo pa vitamins ni minerals ahemuma amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ayemuma tonchom enti be kire wo yade mu kire yen na ye maw enuani aduroi de odi betu oyade na firi wo so wate Kumasi Sofolai alignment ye ne multi home no na edi animhwe ya na wa frɛ yen wo 0246010150 na 0242878090 na Fit Homeopathic Clinic wa Henema Kokoben ya Benjomas Company no 18 junction ne so ya ni akofa mfidie free India ediaba mayimu a sebe yetu yade na se ya hwehwe ni padua no hunu yade nde akofa ba ni ade adu aka ho ya na physiotherapy akupuncture massage kwa so oyawa ni padua no namu nyina beko stroke yade aka wato wa ye mrempam diabetes arthritis STDs namu yade eni ho hawo no anya ni nyina no ba henema kokoben a ubenyu ahoto wo Fit Homeopathic Clinic ya number ne ye 0244583859 na wiai Donko Thomas eno zana Krobea Pastor Solo minimum no na de papa ne kan nyina ye no kore abna se wa ye mia menuaba na Krobea ntiminim de meka no but oye dododododo tido ododo ne de menka hey wa unuaba wow abna se wa unuaba ma ba homani suo okay and udide Mr. Frimpong
Mr. Frimpong Tech Junction enawo o pambo mumu services ene wanya afeko ananyemfie enya birthday yo yesi Asem Beba Dabi dwumadi e wonfa ni agro Mr. Frimpong awo Tech Junction o pambo mumu services ene we are very good afternoon to you nyankopo isha pa na onya okese na untutu wanamo enso emfa insiye awodadie mu nchia nkoma ye fra Paul Kofi Ben dey mesa ye bio munya abotre aja kwa me na me dase fatu me dase man nche atifo bio se de adwuma de kan se ya desuani ade kire no na se wo ye bema ana wo nya bema mpo na se wo so ye oba na uti adie nyina no na wo desua de hwe mema da bi wo me kan se bi bre kire mo se o pese hu se wo yire do pa hwe wo yire da ho ana bra wo nya asem mu odin pa ho na wo kan se oba we die sa na wo do me pa se si ye ya ho odin a otim ko bai se wo ye bibia ma ana se wo yire a se wo ye mienu ma wo yire a ana ne o ma ye ba ko ma obusua so se wo yi top mo nyame me se si ya bo se si na na me tie masua de se si yi se me yi top mo ne ofia se me 200 cedis a me ma mabusua so 20 cedis a to baby me nka se mu ni o on fan to baby na da cha se muntia in case of emergency bibi e betimi asi hwe asase ne nyawo dia fidua no ko wo wutimi mpo nyawo dia wo dia ne de pese ofo nyina koto wo dia ni breso de onso a obu na pre koto wo dia ni breso de yenso a obu na pre saboa koto de ni breso de yenso a obu na pre okay abra se wa womre fom kra womre fom na nkuma foi na mo ka won pene boni o na ko mo pene boni da sa dia enya wo dia na se ko se wa wieka ye me fa ntie fie ya kwa kofa na mo muti fie no so obi sika wa abra se wa onhwe ne ya o hwe ne ya na ko jini sika because edan mu no o mo ntena mu nche nti se wo ye bema na nam bi de maka che se wo ye bema na se wo hwe wabusua wo yire na o ma se wo yi chop mon to ha yibi to wabusua fo so okay bibia betimi asi se papa ko da wuro bu ha no ko fa no abra se wa abusua no wo yire se sie ha mo na hwe no abra se wa abusua no nanso e bia ka dabi ba ware ni ma abra se wa na adi ni na o nkwa ba wi ba ya abra se wa na asa o bo na ko mama wo de san kwan no na asa watata ma watikuma se fie mu no na odi de o abusua no mo nka ho kra nanso ye hwe ne ne ekosi se dia papa ko da o e bia abra se wa nam ko benyo bia ba na twi no wona mo se sie yi so yo ba obenyo obi amana se bi ntwide o de be ma no na papa na so e wa dwene no ho be ma e ya dwene so de ho me da se eburu eja kwa me enne owura Paul Kofi Banie CEO Emma PKB Group of Companies enne owura awodadie mu nchia enkoma wo na ne ye wawodai wawoba Ophelia ya wo Ezra FM se osre nyankopon ni nhira na hoden na hobambo ni yinkyira ne nkwa hosan se opanyini entoso happy birthday to you obo akra good ememe mobo ememe mobo ememe mobo ememe mobo ememe mobo show na wie ye nyina no hwe ni akosie sadia maami kana asem yesi asem anya ne kore no yetwa ni dance ye yetwa bi ho ye dance ye o maami tete wa akoma na da ne yem ye odo akoma tete wa odo ne na wunya bi o na se ye ntisu na ma wunya bi oba abesia wunya be ma na koto asase no zimi nua ma amumra me ntena wo oba momu na akoto enkane no se oba fa gold anu onfa mo okunu